tella ya boa no Ghana ha de di Canada tie na do emi asinkonwa ya de besomwe ensam de edi mu akotene ebienie July bosumi ni mu afen pinu ni aduonu num ni mu ana beto odwa se wasanwase yakusasi fo ni ba ko obi amatu akasa na manam so afri mu a policy for friends and trofo sa semi baby opim so akoduro wo kire se wa chi ni pa binum a ondin ni bi o chi won wo de ho asama ba ye fruwa ye de ni be kire mu atwema wa bi agya north mensin no emu aya intense abusia for wo se me fruwa ba echemu se aye woni a wa ya lomi ya zo ebi wo sasa na de ene wo bontimpo so wo kwakwa ko wi akwada bi wo ho me ko wi ase de o manfo de aye wo mo no enya agro ye fruwa no mu a wo kire se abrante kwa duonu miensa anfrinhia duonu miensa wakohia ne nkwanhia wuo na ekwan faso ba bia wo mu nkiremu ahodo ye de bremu ene ye de ni betrem ewo bekwai ene ne mpatamu ahosemefo ba echemu se ababa bi wono ankasa agene nkwa ade afri ne nsam ya mane boni sakwode Samuel ebekire yemu ye de no tunten na nsan wo adwoso beto odwa se health insurance atena ye nipa binom ne kotutum mu onkoma ba nya asem ketua eno nso abambafo amantami mu abam a omo kire se won na tu sa nyamransam no bibi be kwaso ade waka nuanom ye de emu nkiremu bremo ye kai mo se perfect series books aye nwoma ewo edwaso na sa perfect series books no se unya bi ma oba eni no tie ye ni senti ene se nwoma enkrankin kan kwa kan nam so manim di foje atowo waba wofo amane se obi enya bi ma ne ma chechefo no a English language or history of Ghana, RME, computing, creative science ne maths, numeracy, language and literacy, coloring and writing ne nuanu unya bi ma kwada no no chichekete na go woti do wodi nkunima wie enti se okokoma se aputuoja oben lorry station when Kranso Dansoman first stop wa homa ne 0243 299 938 and 0540 755 465 Ashrim quote in some cancer where we say bibia fa paint ne ho nkro ne bade bomodi asa wo de bed down musasa womo anatu na mo akoteki memu akofa eye paint papa de wo de kwada ho atum say you we de what water na aboka ai ne kwasa so mo paint no ebo no so de da fom pa eyo real nkwa original we no wo de kwada no ho a empopo nya hwe emfiedu achi na paint no edaso atim de atim no mo ba ku bi kom for stone esa no de emfutro bo ho se atacho ni nyina da wo de sapo na se wo de ade bo so de fani a na se twakrogen e de amount wo mo prestige wo ho graphite wo ho pearl white no off white any paint ahodo colors a wo pe nyina aswim coating se bra no be frefre ni nyina bi e de amount na paint samba be to paint every one mo hot there almost a special package wo ho a wo de bedroom wo no unya ne ba bia wo de no to nchen a o e painter na pese wunya training sunko bi ka onim de no ho ne nyina aswim coating se wa bie na prato wo se bra na de bi e fa paint ne ho nsamre de e wo mo nko na e na baba na o my Ghana nyina da eti bomo de hwe chi akwan wie e wo Atinga Johnson woni la petite chemist no ana de anim hwe wa homode dwuma ne 0200 922 202 wofra wabeje so Vitamoc no na wie ya bobo bi e ho aye drin yo Vitamoc ba ye enfie polepole aduonu ne akire ni a ogusu aso mama Ghana na ye kanfo de ama se tese anom de ne doso na so de yaje atomo FDA de won stamp so se ayema ni padua no nuanu no bi te se calcium omega 3 6 9 ni nyinada asemuma aye Vitamoc ene ya na hodo na wo dwa so si o make drink wom we cafe ne kala bia ne ho nkwane ba bia nim da bi de yankasa de ye milk ne kokwa ye wo ho milk ne banana ye wo ho milk ne strawberry ye ese yankasa wie ye kanfo de ama se pani no makwada nom etiopani e me se enye na nko akwhye fiche ho da bi wo ji ba ko anu age ba kwa makwada no na awia yi mo de acheke mo hafa Wemu ne awia nyuma ko wa mo boye piama ensamre yatumi ede asom yesamfo efa John entwibo siako labo awia yi enwanu ye mienu na ensam no ye de besom midin enoba afia aboajewa mene Kwame Ajani Boateng Professor Kokote ensam no nkyeremu anuanom eniye
Asem Beba Dabi. Ebusuafo yɛnhyɛ nsɛm no ase na afempinu ne aduonu num ne mu July abosome ne mu na beto dwa sɛ ɔhene bi a ɔwɔ asɛm ase ɔyɛ kusa ase wɔnom hene no baako nipa bɔnfo bi ato ahyɛ nso atɔ ne werɛ kyɛ sɛ etu ɔsane gu ne soɔ anuanom na emu ɔya mekae sɛ saa ɛdɔn ne mu ɛbrɛ a ɔteɛ mia na mekɔgyina hɔ to nkra ma Otec tiefo mu ti bia wi asɛm a ɔma emu no so ɛde kɔɔyɛ na na aposifoɔ bɛm hyɛ ase so bɛnhwehwɛ mu na na nkɔmɔ aposifoɔ de aba mmɔnten so ɛne sɛ wakye nipa bi no osusu sɛ ɔnom ana etu saa anamɔ no na nipa mmiɛnsa na mprempren a wakye wɔn baako osusu sɛ ɔka ho so ɔkyerɛ sɛ ɔno deɛ ɔto pia afagyan na nipa mmiɛnsa wakye wɔn Jamil Osman dodo na afra no baba mu ana Guru Suleiman Yasil Arafat ɔdodo na afra no Basanjo ana Ashedu Sumbeida ɔmo fra no Aishado na ɔkyerɛ sɛ ɔhene Abdul Malik Azembe ɛna ɛbenada no July abosome to so de onum no afim pinu de onum ne mo nipa bonfu osusu sɛ ɔtɔ no so wura aso ase fly hɔ no mo a na ɔkyerɛ sɛ bere a wɔnum bae no wɔn ehunu bi kyerɛ sɛ motorbike na ɔte so AK47 bi ana osan wo papa ese okowi aso free mo aka obi ama Oba Asante man ma Ashanti South Regional Police Commander DCOP Joseph Hamonyaba oni sentrofo akasa kyerɛkyerɛ mu sɛ wakye wɔn na okyerɛma baako ɔfrɛ de Lesu dodo afrɛ na bodam wɔn de wadwane a ɔmo ahwɛ no den ebusuafo bere a oni sentrofo ɛkasa na ɔkyerɛkyerɛ nsɛm no mu no momientie sɛdeɛ police penny ɛkyerɛ ne nsɛm mu. Suspects linked to the murder of the Kusasi chief at Atmasi. During our last briefing, we reported an intelligence-led operation by the Ashanti South Regional Police Command, during which a gang of armed men who was engaged on the Boasi-Dungwa Highway. In the ensuing exchange of fire, two suspects, David Aheto, aged 41, and Ilyasu Bawa, aged 32, sustained fatal gunshot wounds. Weapons and ammunition were recovered at the scene, and four suspects, namely Abdallah Alassan, Jamini Usman, alias Babamu, Aminu Idrisu, alias 0244, and Daniel Debra, were subsequently arrested. An illegal arms supply network was also uncovered, with investigations pointing to a broader criminal syndicate operating across the Ashanti region. We are now able to provide a comprehensive update on that operation. Continued investigations and follow-up intelligence operations have resulted in further arrests, the recovery of substantial cache of weapons and ammunition, and the identification of individuals linked to the murder of the Kusasi chief at Aswansi, Kumasi. Subsequent intelligence-led operations, building on the earlier arrests reported at your last briefing, has brought the total number of suspects in custody to 12. The additional suspects arrested are Ilyasu Dauda, Majid Isaka, Jibril, Gafaru Ibrahim, Muhammad Mumuni alias Mama, Tanko Malik alias Bronze, Muhammad Bawa alias Malam, Alasan Abdallah, Jamil Osman alias Babamu alias Guru, Suleiman Yasser Arafat alias Enyanum die yɛte no nkan ɛyɛ police rempemasie de wɔ Ashanti South Regional Police Command hɔ DCOP Joseph Hammond Nyaba. Yɛde yɛne kyerɛ mu ɛwɔ bɛkwae ɛne ne mpɔtam asante mantam ha yi na awosɛm a ɛfiri ɔba ɛkyerɛ mu sɛ ababa bia wanya mfinhyia no aduasa ɛde kɔ wɔno ankasa agye ne nkwa de afiri ne nsam na awosɛm yi ɛba bɛtɔ odwa yɛama ne bɔne isa akɔdeɛ sam ɔdaade hyɛ wɔno ana wɔde n'ani ɛde akyiri a yɛkɔ ahoma no so na awosɛm nkyerɛ mu nyina da wɔde adom yɛne yɛtiefo sa akɔdeɛ ma hɛn awosɛm yi ɛba ne sɛi sorry, what can be a name? Yan say if we na never na ya from say wa mon ko Facebook no so we check 102.9 na videos no e twego ne pictures no na sorry what ya tujaro ababa no e say we say am appoint no the din di am afofo e ntimi amfa ma yen
na de omo na say ababa no enso eba ho bedi pa ya omo che say ofri esrim tisedo mantem na be pie mo ho na omo che mu a oka French kasa enso enti omo sisi bia na we Burkina ni na ofri not eba be pie mu e wo be pai ene ne mpotem a odi tuma e wo ho na obo se omo ni esiye ana no me ne da etwam ya no ababa no akwa sen ne ho ahoma akoya ra husemi ye papa enya agokra eno enam so ma ye bo epini honorable Osebo Atembex na woye assembly member edema amuafo enso ne didi nkomo kakra ya wono no enso ede ansem kakra to yenim say ababa no efri memele da no beti nei no omo nyanhu bia ofri na emu no omo abo modin ede namu no akwakopie mu enso ewo bekwai mortuary ya omo hwe tenimu se de be ya abusia no enso atwemu ti se omo de hie bi na ene ababa no a na omo enso ababe pa no ya sa me enso aposifo enso ahye nhwemu ase a omo nhwemu ehunu nia enam so ma ababa no se de wato nananom ewon tie do na yetieti mu no omo chese ababa no ewo emamiensa enkoma wo ba ho no mu a wono mu edie no omfi ho ne mu no ba ho ebedi pa na wosan kọ eno nanam so ma yetieti mu no omo chese wo se o mamiensa ya ni ikunu se wo kunu die yenyan hu sisi eno ba etsa me wo ni chemu be kwai amuafo a eno ya we hosem a esi ewo ho enso eno no eno sa kwa de branding ti yen fancy ya wa na kwaso afo ni die chemu bi aposifo e de ba betu dwane no ama yaso ati bi sa kwa de samo dade se na busuafo mote se woton kra e de free be kwai amuafo ahosama esi ewo ho na ye free hwa ni efe ni nsem ewo atwemanwe beja north mensinim asante matam heya na kro wo fa ne sa intensere na ona ba beto dwa se mantie mienu a womo esesa enade bi de kan salomi yazofo ibi womo baba be esa nade ewo intensere omanfo nkwankwo he no nkwankwo ti a womo baba chi akwada no womo ni bebia nka akwada no womo edene ekro enam so ama ene amanfo bu afu pa na ebeto dwasa na yama ne boni simo pokwa free wono ana ade atire de omanfo de ayemrantie mienu emu ntiremu ahodo nyinada wo de adom ye Minua medase arehosem yi esi ekura ye fro honom entensere a ewo atwema ngobiaja north mansinima wa santimantem haya na adehye mo mpatam wo kire se omo okrom honom enamrante wa mienu a ba kodin ede Alhassan ana nenu aka no so din ede Nagoro emrante we do na kiremu ewo entensere kodin wo se on ba beto condemn esan se omo ye scrap dealers a condemn hudwa ene wondie na ebro bedu kromo no na beto bia se abofra keto ye wona wanya mfihia no miensa watimi ayira a de hye su se sankofo mienu a omo ye fom se condemn fuyi omo no matimi awi akwala no asemi e ma de hye bufuyi eto semrantie so etimi buro mpasa amnu kasai omo timi ji won kwa edifro omo nsem eno danchene a moto a omo de kokromo se ngaja omo to condemn na nkomo de gusa moto no mu na nkomo de ababa bi omo free baaye no eno so ade hye etimi agi ahye no na asembeto odwa no ena woni pa wono ana wo ye unit committee vice chairperson ya maame Salamatu Zakaria eba mane ya chen central for se wono kura no wo twam ena onya ne ntese ensem se ye na esi wontin se krum honom ampa ne ampa odane kiremu e wo krodua no kohwe ye koduru ya na je sade sei etimi abomra ntim benu etimi akuom ano payi woni ye kasa wo kiremu se mprempren asem si ye no edesa posifo entimi emekire obia na wono de ye de waka nyina ne se de mrantie na na se subana okromofo da na di no kwa asem se entwaye a wo se okromofo se mprepisa asem bisi na se ti so bi okromfo mpa ne kwa se wonde mbra se wonsem na yetimi ye buru nipa no agene kwa efri nsem me no ka se woni pa bepie mu e wa santimantem ha wo president edema stop dealers association ora Alhaji Abdullahi Gagala enso akire mu se wo hwe asem ato mrante mi no mo ye stop dealers ya ya reho sempa asade chi ade san manfo do nani asi wona odi se dwumadi no ase bibi yira ya se wo na akowia no ya de se ha dwene pa nti watu ade se ne fo se wo nyina ntwe wo ho famfiri sa isu ni ban se ye akire obi ne ye bu na kuna brakora yente bo na property nipa no aye wo kire se mprempren sa nipa mbenu ya yetimi abomaku wo mu no omodo makopi mu wa sabia adokotafo papa mu no na afi do makwese asokochia adakam o kyerese mprimprin prosifo astati a omoye asarmu enhwemu na we ni awreho sama enipa mienu a na watwi mu no kopi mu e wantense se omokoto condemn adehye kyese akwala bi ayira omatimi aburo won akuoma asemu ayawreho sempa me ka se de prosifo afi honhwemu ase a omoye asarmu enhwemu
abusuafo embo yapa yamane boni simon opokwa friye ana mutene nka ebusua ye beto ansem ne so na abrantie wonya mfrenchia duonu mienso akwa wu ye de no banansa na no ye mo sase ne fie ne nkyeremu ewo adwoso honom na ebeto odwa se National Health Insurance Authority o matan ye wo honom mabunu bi nye nkontima ne ma de akọ honom di ko yin akọbọbodan no se omo nya adwuma wo honom omutie ye ne se na pani odan no sa abro kire se na o nhyiemu bi ase ewo mantam atra ekese mu ewo kumase ha no ntomuko enu ni honom ni nyina nkafom tutum na bro mu tutum hu bo manfo pa se na health insurance ko basom ko yedwuma ase honom be da akọ sesi e ka se abambofo abem na oba asante mantem ha no mu a National Security Liaison Officer Rural Captain Jabari won na bedi echi Alhaji Tapsoba won ma die nimu akọ no mu a won ma hwe ene o ma bie office ni nyina dia ma won mo ye adwuma ama ma bombofo mo boban na ne antikra ka kire oni so mo dia tudwa se mebu ye sa no o ma frɛ mpanimfo mpatam ho no ma di dinkita ho a ehwemu ahya ase den no mo dia tudwa se obasre wo mo se bibi kwaso na wonia wonte ase a famara kwan so na busem na wa sa benjuma ni bi adwuma sa pomdi adwuma mu se henfa na wa do pebe kode mna ba hye wonsem na hu bu akra bo adwumefo de nya de mo ababafo mo mantem mesoso so omo so won ba kire de ma asante mantem so afọ Dr. Frank Makohina e ba maba hu nsem o da na wo mantem mu a wonu o tie na echi oba o me ato ho na mo mprempren ya de mebu na yes ano hwemu koso a kombia so behwe no mo mehia na nkitawodie bi ekoso bebi o so mra no omde tubia no wonu de ato Alhaji Tapsoba. We are here to find out the reason why they did that. Fortunately, the police office chairman is here. I met them with some of the executives at the office and I talked to them. They've agreed that we should open the office through the instructions of my boss, Captain Jabari. Fortunately, the police are here. I think the commander too is here and his other men. They all provided security. There's no any casualty. I asked the manager, they are all safe. So we are opening the office for the manager to go in and do his work. I've invited the party people to come to the office tomorrow morning, God willing, and then we find out the reason why they did that and we'll resolve it amicably. Minister is not in town, he has said it and he says we should come and talk to them. So we are opening it right now for them to continue their work. Ebusian for the Tiano Ken Alhaji Tapsoba Asante mantem ha Security Liaison Officer bedi echire ono na okasa ye yento asoba sahare so na ye de na echire mu ewo ochiri krom eno atwema mponia me okire se abrante bi onya mfrenchia duonu miensa wo wu ye kwen fa so wu ye amade bonisi mo poko free ye wato yen kra yentie menua medase ochiri krom Krobea akwa akopem ewo atwema mponia mensen wasante mantemu a eho enewo me no ka se abrante wa ne din ede Kinsley kwakuata obi a wonya mfinhye no aduonu miensa ne dwumadi awodi nyine nse one day abubo yaka na ade kye a wotwi ede kofa nua me no ka sai okofa enua makoma bese aduonu efiri bayre bo number 5 eko antwaje nkwanta eho ene koba se ehyan a no wode ekro no na me se enua na dooso enu ntine ekwan so nyentino wotimi de abubo ye konya nkwanhye a awto mu wotimi famu ehwere ne nkwa wonipa bese menu miensa no ka ne ho a no mo so motete ne nkyɛn bra no mo de enua yi ekwan so prepra emu wode pa me no ka sai wonipa no ya asɛmre bedwani e wompate mo onom onumonyamfo Alexander Akwasi Yebo a aba mania chense ntrofo so wotei se mrantie bi e de abobo yanama omo akofa enua makoma bese aduonu gusu a omo do mania kyerem efiri bayre bo number 5 ekɔ antwaje nkwanta prakupe enam se na ekwan nye na America tenten ode kwantino ero de sa ehyen konya nkwanhye a atomu ho na branch Kinsley de wotumi to nanom ewo nsia do a enipa memi so aka ho no omo so wotumi pra emu wode a me no kase ye do nyina kopie mu ewo nyahini government hospital a omo oje arahwe ofa akonya nso asra mrante mu twisa abobo yaka bi se koba so nkofa nua a wonya abotre san se opepie mu pampatembo na enam se ekwan nyentino ena nam so a ema san kwanhye nyina etimi esi enti mrante no omo nya hwe yi Yamane boni Simon poko free ena otoye enkrai abusuafo ensem na si na Railway Development Authority Ghana na abusuafo wose yensem titiri mu a mato
ensase de afim ho moti ba bi ti se tech ejoso asokwa asafo aboabo ofori krom ayija edum sawaba akwatia line kase fumeso ana ade beba wuti sa mia ye we nyina abusua awie ye besa sefo asofam ye pa na Ghana Railway Development Authority say mo amaton sase ana mo bungalow ana warehouse na wama mokrata fitim netentia besi afimpim yeno ene aduonum yensen 2023 December no bomodin say krata bi edi adanse se japadia wuto free anasa wudi free wewe fonsam no eya wodia no fabra womo akache anasa womo office na womo hwesan se womo baye womo krata asem no ho ade no womo hwehwem etu obasre pa oba receipt edi adanse se eya wodia no fabra o Ghana card anasa voters ID card faka ho ne fabra ene enkrata bi edi adanse se ejapade na won sam no eya wodia titu ne sase anasa eda ho sam no bomode se wode beba na empanifo ahwehwemu no se kan national so say da no eye 7th April na se busum ye besimi ne de to so enso fabra wo mo office ho awo sokoban GPS address ni AA-S607-1549 sokoban anasa hensan 607 na ekọ na empanifo enhwe no won tenase na enkrata ho nsam no won hwe wo se 7 predators wo ya sobrache na ebra wo de asawi wan fa nkọ na epa ho a emagina da bi emeka se wom do afa mra kwa so na se wom age wajapade bi afri wonsam eti ebesre se bomode na se se bre no so a kọ na ne mpanifo ko sin konya na won krata ho nsam no won hwehwem emfa enom bra ye koi mun hyen se Krobea na Asante betena se na no do mabana wo da mun chie enko emfa mawo Reverend Benjamin Boache Reverend Ebenezer Assemblies of God Bronx New York Reverend ene eyewa woda asori mani nyina mama anjini onu maka no omu nyina so mo awoda pa March month de ye special sabe nyame adma meminde ya wow fiada na meminde meminde ye betwa be fiada okay ni edi ni fiada okay yani se etiefu eti Reverend Benjamin Boache awo Ebenezer Assemblies of God Bronx in omutima sempa se ye ma awoda pa onyankompon onhira pa na awoda mun hyen so ekodi ama desire na papa bi o se ene eye wawoda onyankrompon hira pa wonananom nyina se omoma awoda pa busia no nyina se omma awoda pa onyankrompon kan ye sorry na Krobea na Asante atwaso apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Mox, no so, malaria symptoms. At a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grunedi Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quadawi in Fidu Nunca, or pharmacists in her bar shop. FDA, I did crack to Yatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to making kai kama. Wo kabrofo. Na nkontabo akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na twe wo nwoma bia. O wo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o wo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. E free basic 1, ekosi basic 6.
6 English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom ane maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto be mane ba and na so we de school bi kura betumi akotu akoton am the students o na eno kura de wo table no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko aputu aja station ho a enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria anasekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Grunedi pa Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nina. A pin for a battle more manufacture. And what when you feel the nunca. Our pharmacist and her bash at phone for 0542 778 572 and now 0549 297 463. Hepa Plus mixer. A mapo mapa. MDRG Edwin Kratoya. Me dog for pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical checkup ye checkup na no na BBC ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo akakuna bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi yo Yesu woha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa piao Adani mugurura ayeye me na hyenkam ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso openi a wopi adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no mo yemu adwuma wo mo nyina da papa mo won ahoden ahoden no mo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wode ama no wode asem yen wo so wodi a sene ya metumi atia to obrani no hwidi pataya kede na ade ache na ade asobi bebi so wo mo so na ni asem wa edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo onso omo mpaaba mo da so busua ye waduma na papa we de ne kense ye kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mo nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya nekrese wo mo gu enu ase nya sa no mo tie wo mo ka se duma no mo ye no emra wo mo mu obi enu ase ne mo ye yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo fi sa bre bro hwiri kopum bra
wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena ase a sɛde bɛyɛ a ɔmbɛhyiihyi na biribi atɔ yɛ no awurade wɔahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔ ma nya kokoduo ɛmfa nyɛ kɔpem berɛ a waa wobɛpie wɔ animuonyam mu adom no nti amen. Amen. Papa Krobea Mpacho, good afternoon. Krobea, Mishra, Namintu Nkon, any Jumadia Woody, said they will see a mass and Tamale Ghana mine. Krobea Yamishra, Yamima winning chair, Yankupo winning chair, Yamima was a 49 in chair. Krobea, Miraho. And Yami you womaya say, Yami you womaya, say, Pepoye. She program we are moving as ye, for a branch ADA. She papa no number be a watching my 30 million diamano. Me say, why na bit my yes, sir? Why na bit my be to say? Me and I could be a why woo, or papa woo ye, a homobro, mini ma woo ye, and nona. I told be a commercial, I'm away to say. Can they whine? Me, I'm a new cousin, me nibu, miraho. My sure we martini sure we and I'm an old say. Into the make catch and Yamin Shiro. Yamin Shiro, Yamin to Wunkum. And Jay yet that. Papa ya de wuye na da obakasa wabre no wa hwe asada no wa wi baba nse faso bi ama ntimi srew enkase ma breda kosoye nyame be hiraw mitie obi biara wo studium ho nyame hiraw wate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mini sala papa me kasa fira nyaso baba aja nyame hiraw amen me da obodi ase ona boye asida tosumye no akoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de atosumi ansa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yeso aka kira me nuanu ma mo ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkira se wa misa nyame a na nyame anyi ankira se oba we na ye wodia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwiye se obi kwa awale a o misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wosum a se ukọ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo se oba na awukọ kwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko an se onko hwehwɛ awere ble no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon kyerɛ no oba pa o se ware ma Isaac na Isaac anya ayire pa onene tina. Good. Timi da radiasi yensia dase me chantro antu mere so me kutuo me ba oba nanim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yem se ori medjuma ma me so ante free honum no me ba oda de na me iri ye no aye papa me kan hada o mere ai oh great mere kasa daem udani apanya me dani wa watch udani apanya me dani wa watch ahomachi 5 na mere akochi apanya of na dem abetere me our inside ya mi sa no ahomachi apanya me se machi no nani enti nyama bia mere ye wo fie ho no anu odin me de ne maka se oye na se mebu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na betu wonim se frɛ na tunufu na je oye no onya ya osimi ye konkonsani. Ernestina, Papa, do you respect your husband? Me bunu. Na fe dia na aba. Adekura ma buemba mu ne se. Wa wale me. Woni me abresi fie. Wodi dina haya ama bla ne so yedi ama wodi dina ama bla no ama bisa o se ha me ne yesa ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so antinam na tam so ana wa yede na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam waka me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina entano o ka kire ukunu so o mekoto anim na ho mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me buano pa cha me buano pa enti obekoto anim okoto ye o ma ne tene nsa e na aka asa o de na adwuma ma no ye nti na o ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakogidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no me kunu dwuma sey ye me na me koso me eba ma yedidi
ama me kire no asore na okoye no awa paaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma adwuma bitime kire no me kunu fa nchina abogwa na fa kopete gu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free yam nyina tia paaso fo nyina mu tia me boa me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na aye day se me hu bebi a mitime kire ne se da iya de we me da bibi ba se menya aduwa mitimi ya koye wo ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena wade ne so pachan ile Oduman kuma nyame ayeye enka udin awiai oduman kuma nyame enase enkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne adehye awiai yemma yenho aha yemma yenho akwaba na yemma yenho ye hyiehia aha ye Otec 1029Fm so ene ukuada ene obenim busumi neda etoso edunwotwe enene emfimpinu ne aduonu nsiamu ene awei ene wie nso yasehia bieu ebre na wie du se yede Asem Beba Dabi dwumadie no babesom na dwumadie yi da biara das yehia wa afidie yi so a asem krope ne yeka yesi ye de suade yesi ye de kire yenho nso ade enu nti na awie ya yehie nokre moma yense yenho se ye ba bisuade ebre kro na mo ne ye be kire yenho nso ade ewa afidikasie yi so na dwumadi a ye die yi nokre
adeɛ baako ɛsɛ fata so onipa dasani wo hyɛ ne nso ɛne sɛ yɛyɛ live ɛwɔ yɛn tinta afidie ne so sɛ wokɔ Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwɛ Otec 1029 FM wokɔ Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwɛ Otec 102.9 FM a dwumadie ni stream live wada meburu ubehunu yɛn na wuhunu nso a ɛyɛ ahyɛ sɛ wo hyɛ nso a wadwenkyerɛ bi a wo wɔdo fatu ma yɛn ɛwɔ comment section hɔ yɛbɛgye na yakan no kama wa fidikasie so ama obi anso ate won so nka ɛda wie kan yɛ kan wada meburu sɛ wo follow yɛn ana sɛ on like page no a na wayɛ ne sɛ no bɛboa da biara da ebehia wa fidie so sɛ no ɛbɛbɔ wo nkaye ama wo nso atumi anya akwanya yɛn nyinaa yaka bomu ahyia na yɛsua deɛ na yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ awie mo somfo Krobea nana Yaw Asante nie awie yi ɔgye aman magyemadwa ɛwɔ afidikasie yi so ɛna wie yi apɛsɛmakanana magyemadwa ɛwɔ afidikasie yi so awie yi Krobea jata mene wahyia na mene wahyia yi momma yɛma yɛn ho yɛ ahyiahyia na yɛn kan kyerɛ yɛn ho sɛ yɛba besua deɛ ne akyerɛ yɛn ho adeɛ sɛbe ewiase abrabɔ no ɛyɛ obi kotwa ho ɛna wo hwɛ a ɛbɛboa wo na guide wo na wahunu sɛnea wo nso de yɛ wo deɛ enti wotie obi asɛm no nyɛ sɛ obi deɛ na wo bɛ a we deɛ wagimi a we deɛ wonim nyansa a we deɛ awerɛhoɔ asɛm we deɛ wanya deɛ no ɛno deɛ ɔbɛka wɔ mu wo instincts ana the emotional su ɛwɔ nipa mu no ɛbɛmo waka ɛwɔ tirim deɛ nanso ade a ɛyɛ adesua deɛ wɔ mu no ɛyɛ afa fato kotodwem wate da asɛbo akyira bi wokɔhyia saa asɛm ne bi a wahunu sɛneɛ wobɛtoto deɛ awia yi ɔba adeɛ kyea me wɔ ha ɛna awia yi agya kwame ɛnso wɔ ha ɛna awia yi jataba ɛnso wɔ ha awia yi kwadwomɔ wɔno nso agye n'adwa ya wode yɛ kɔntentane so ama adɔfoɔ ne adehye nso anya yɛn yɛnuanom Be Love Radio foɔ ɛna wie mate sɛ mo nso ayɛ krado ayɛ yirede nyankopɔn nhyira mo na wɔnka mo ho ɛwɔ Spain afei yɛnuanom a mo United Kingdom mu mate sɛ mo nso ayɛ krado wɔ hɔ yɛnuanom GN Radio foɔ Patmac Radio foɔ Abawa Radio foɔ Amansan FM Brainy Radio ene Sahara Radio fo nyina no ena wie yenchiachi amoma mo hama mo akwa aba se wie mo fidie no daha na mo fa Asem Beba Dabi dwumadie no afei Kings Radio ene ni TV fo a mo nso mo wɔ France Paris ena wie mo nso ye chiachi amoda mo ase se mo nso mo fidie no edaha ene dachi Hima Radio fo a mo nso mo wɔ Denmark yankopɔn hyira mo pa wate na wanya mo nso mo kɛse Belgium fo nyina ye chiachi amo enkanka ne mo a mo monitor yɛn na mutie yɛn wɔ Rakus FM nso so ene Sky FM eno die wɔ Columbus Ohio United States of America bruchman ni mu ono mo nso aba de mu abiebiem dwumadie no etwagu awiai mo somfo matenase oba de akyea me akwa beburu yɛgya akra oho te sei nyankopɔn adom ɛho yɛ pa akra na nso so adom no a yɛde nyankopɔn me nso me ho den ɛnɛ nso ɛyɛ wukura da bia awia yi yasan hyia ɛnɛ awia yi yɛba abɛsom yɛde akyiri wia no kɔ na wie sɛ fiada ɛne dwoada nyinaa yɛ afofida Friday Monday ne nyinaa yɛ holidays fiada yɛbɛkɔ mosque na yakɔbɔ mpaeɛ kɛseɛ ɛno no yɛfrɛ ne mpaeɛ kɛseɛ ayifoɔ no nso romanfoɔ ne ayifoɔ no nso wie Easter no yɛbɛsan na ɔmakɔ mo nso mo bɛwie ndabɛn Lent no aka 2 weeks aka na wɔtwe mienu na kyɛ sɛ mo deɛ ndi adi wura Easter ne mu oh okay na mo nso mo wie a mo renam we afi we die ndi enkramufoɔ bɛre nkokɔ mo nso mbɛre die yɛnso yɛtumi kum akokɔ saa okay enti mo deɛ no ne nkramufoɔ deɛ ne sɛw ɛsɛ we mu kum nkokɔ afi no mo nso mbɛkum nkokɔ eduru buronya yɛ kum nantwie ne buronya mo kum nantwie ɛna ayifoɔ no so ɔmo so eduru ayi no ana ɔmo so kum nantwie pa okay na mo nku apɔnkye
Ponchi sa ponchi one ayi nyina ye mon fa bi mra mu die ni mu na ba matumi abewuram na mahu de meye ya kwa me fa ye de nyame kakra me na nyame misisi amituwe se metwesi kan na so winam diku a posifo betumi achimi no kre na so nyankopon ku a obusuafo ni obia sembisi osa koda na se sa akosi da na wasa chifuta se awrade ye da wase se enu ayi wuje ne kra sa nyame no wa na hwan na akwakoda no nti mimeti ya mo ase bro no bia ni wale di yam de se da nyame nti amesre se mi hu obo no fa mi ko fukesi na se oluma mama mbabi kuma bia na so mabọ me sese wo efi se ho di ni ye me jedodo da nyame wa na no hwan na akwakoda no mo buru medase na enei and somehow onuanim se de wo yi e de Asem Beba onuanim se de wo yi eye sisie emani nua onuanim se de wo yi eye atete eyo no ne pese minkuminya nti en wo ye saa de yi nanso onim na dwene mpo na wonim se dane se boa sebe de wo yi ono no obenya so mfaso nti eno a no obeye obia ka wosi wonti obia asem hwe se wokọ emoa ni kromu a da ni ma kingdom nanka ono moti asomdwem o na wo moti asomdwem ya wo hawnim aponchi wom bi enkuko wom enwan wom entwe nkrantie nkusie nom we hunu ni nua ochia ni nua we hunu ni nua ochia ni nua nanka efe na dakro emwei wo won mu kroma no won mote se yesi ye ba be si hene na yeti hei yenia yenim ye ho so hwe muntie ni yo obi mfu obi ade obi ntia obi na so ba bi eseso obi awura pena no aduane no eno ne eyo enti yen posi asem nim yen obi nkoye bibi mie nkase ye kosama no na we de why na eba be si hene afedie yen konkotie mu a yesi ye de jata ena eba be di hene na jata de so owe moa na ye de ne ba be die yen moa doma yen so ye wo mu a yenwe moa no yen so ya setena mu be ye sei muntie ni yo na ye kọ asagro ebre ni du ya ye hu se jata eni asebonom eba adaya ye yenko asafume yenko adai die na eba yesi se mu peu odoman kuma se enso no odoman kuma nkan wi o yemfa jata emra media de ewo mso afei mo hwade bi ye di jata ba ya bodwa wa begina dom wanim emo amu kwa yeyi mu enya de se meba na mabedi hini meba be ye bone ana meba be wi obia muntie o miti hoi sese nam se muso na meba be die nti edura no pa banchi ahahan na mewie awia ewira epiepie fom aponche abodwese eno na mo betete amame amamawie edura nwumre a mekoda no wodi emunya nkatie bi kura akeka muntutumre me na menwe na momfana muntie o jata all kind manifesto jo na dwene mu pono eno ankasa wodi trim wodi amonte ase mame na me ba enu bi ena abibi man namu modi amonte ase mame ye beka nsem no de ni e de gu nipa na dwenem na wadwenem ayete se ewo bi sogum na soni free wadwenem soni gu wanum na wo tafre no ayaw de na ade atwen enei jata ba begina simpie so bokese so ka kire moa ne se yemani ni hene no na wodi a obewe ewira ewo emoadoma akroyimu okay yento aso na moa no we yaka we de kusie se eye ni gisam after all say yen de ye wiwie eno na jata bai wo se wo ba bawie okay na opro wo se
say ye ko ewiem esoro ne enam nnua yi so aduaba ye benya no ene ye tibia ne de abre nana ne de aba besom afemu an nka ye ni bi no amabaje so ye na ye jutum na che se konkofo no wo ma konko afei jata bedi so ye di wira yi ba na ntumi nwe ntinu apia gu nkyɛn ye di nuaba yi ba na ntumi nwe no apia gu nkyɛn enkate ye beba na ntumi nwe no apia gu nkyɛn na ye na da koro wote hɔ a na wotwe etwam en wote se jata ono ane wo jata ni bi ye na tena nkonwa ena sebo ya wonom nso ta jata no mu achi ema jata ba bedi hene no ebi nso ye na tena nkonwa enti ye nsebo eni jata ena ya tena nkonwa ka jata ho ema ni di ne hene wo mo fa adwene a wonom fa ne se wo mo ba ya wo mo ba ye be ye na wotwe mienu na wotwe miensa wo ma memoa na hunu se wo mo nchi bia anwe nanso de wonom atie no wonom nananom aka kire wonom ne se aboa ponche wonya wiremu aboa wo fie ya enipa kura epebia wo kyewe enti ya ne yete saade ya yankan fantom wani trimu se aponche ni tena bie ewo wiremu ha enti mponche a wokwa ye mu nyina no yenkyekye won se ne ye kyekye wonom a eye yenea ne enim kwane a ye de mponche ebefa so saapoi yebo no otwe na wate na mahunu sane abo atwen so tie yi wote saasem no enu ohunu sese wanhwe yi a Asem Beba Dabi enei onyanko da ne oda eye wuni atwe na akotie aponche so na ahyase afrei da aseboa baabi ebeduru no Asem Beba enti yei na otwe so mrikam ko ni fie ko frefre na busua mu mpanyimfo ne manne na nanom momesini o ye free kwa ye fa we mu emoadom a wonum wate ase se jata ni hire no wonum mfa won kwa ye ko ne mirika kri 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 en wo twene na busua di kwa ye mu wo mu dwane en wo mokoto na naso no en wo sunu gina wo twe no obusa ansa no wo twe ehefa na awiakata ben woni wabusua nam so a mode sa American tentewi he na moko osenane adwene amakwa akoto so se nana ye ni bedi so ejata woni na tena nkonwa efani o sebe enei ena ya aponche echina bi anhwe ya ode beba yeso osno kofre wo no nso abusua entisabre ya make say otwe dwane no osno nso ni na abusua saso bia wonom ye ho kire se yenso ye ko ya ye kan wonom adwane atia bisa na wubisa na hunu mu a eya da ho so se ye kan otwe ni na abusua nya wontire didim osno enso ni na abusua onom nya wontire didim but aye a eye jata ni nuanom boaye ema ye de ni besi so no onom adwena na wonom tirim afei ene onom ba be hyase wo kwaye dim onipa da sani de wo ba ne na wo dada kra no se wonya ba benya adedie no wia obekire usuban no wankasa saade we ewo baabia o ewo man ni mu se Ghana hei amanyofo yi wono be pa ade dia baabia ese kura de ese bi ne nam wiram koko mu ni ade nyina so wono mo bontoa yehu bi o meye sei obabedi yei petro ena ne wosro sei ko saa enti se wo bade a obeka de ede ode be kire wo yento aso awadiem ye me de me wura me bre me ho ase oba no me ha dwene me ntete bema enti be ya na bema o we de wo so ye faka ne ko hye ne nsa wie ho na be hu ni suban bema we de wo ha dwene o onware wu ni ntia no odu be wura wade di mu a ene obe kire de real colors ewe adwumam radio adwuma ye se adwuma bi ba be pew e de wa free one station wa ba one station a akrokro da ko adwuma wura betumi afro be se du ewo hia wuntia
wohia wuntia wokonya adwuma wura stobona wanya ba beduru awie no wo sa odon sa abehye nkrata ase sebe ade aya na binom a eye saade wei nwene ho nkwakire de se awade no se mebam na tete dɔɔso ho a metumi agyae ya ne nipa bi nwene abato no se yetoma wo na wo kan nsɛm wɔde ena di benya saa kwanya no ba betena so a afina no se hia bio na ye kɔto aba na yetumi tutu ye beto ye di betu ɛno nso wɔ hɔ adwuma no die beye bia contract beso eduru ho a me pa na me sign se be nhye wase bio saa ne wiase tentie nei wo bai wonsɛm a wo ka no ɛdɛ na ya kai na hunu se ekina bi wantumi ani so na wo de pofoforo ɛna ɛba kwa yeni mu a se ye nwane a ye ne ayaka do ye be kyerɛw ɛna wie Krobea masebu anie ɛja krame nana Otwe wode nyame no nyame boa no ma ne kote ensɛm a na no mo ka sese woni na busua praso sonso ne de wonu mo nya wuntie didi piao muni adwuma mana enchia ya tie fo nyina momo bibi momo tie nyina on se atia bisani agro no otwe tie ye no oye na adwene se mentena ho ukoto se abo ne se nua so a ka chen se sore ye so man kan chen ne se sore ne so efisa ofiri ne so a ode beba wo so na so opese ohu ni posuban a eya amani tumi ana amani sika so opese ohu me eja kwa me tiwo ya ne suban pa mi wo mu a opa amani tumi ana amani sika na jata ba no nya akorokoro no de bae o se mo dia ayi ba Mary ahahan wo so tu onu se jata onwa haban Mary nuaba jata ti wo nuaba nkate na Mary jata ti wo nkate na mo na obie na woni mtreke se ode wiye se ye kokko ye mbie na aponchi dimbio ye ntoma no ye mani medi so na nanie sa ba ku ye obetwa wi na we wo soro dodo ene mo fa me na me ba me yin se ya ma oba nei se wo hu oba nei wo hu ne karata na se de o ti die ba adodo sem obìnrin bẹ́ẹ̀ kẹ́sẹ̀ sugar coated west a ọmọ bẹ́ẹ̀ ká kyerẹ́ ọmọ òtún wọn yẹ wọ dẹ́. nsẹ́mu ẹ̀sì kyerẹ́ wọ́n piao na yà kán náà yẹ dada ọ̀sà. wọ́n ti àwárí yẹ ọ̀sẹ̀ àwárí yẹ àwárí fún yín òbí ètò fún jánu wọ́n fi àwárí náà sẹ́ kọ́ wíyẹ yẹn no wọ́n ti sàmìyàn. awurẹ bi asẹmu a mi hu yẹ ne story a na wọ́ọ̀ka ọ̀sẹ̀ ọjà àwárí no amanfo awiwi ni bia with the promise say be ware wo ye ware wo besinne obi a ware na otimi ho ensem de bia bi tie o ka kire wo nti wa firase ne wa hu nti ya yesu hwehwe nipa ensem de a wo be ka kire wo ne yo no ne asem no good ne yo no ene ne asem no o be ka o wo de awie ma me betimi ayi ni sei ko bia de se ontimi nya hwe mane nko me ba be yo wo de manna enda obi hu pia Eja medasi eburu enawia yi odua yenia ne yeka ye ho de ye ho kokoto hawmu yeka ye ho to hawmu wia na ye nwenwi enipa enkanka ne ye bibifo yi ya dwene no sebe etode bia ha adwene o yenia ye nim se ye mia ye nuanom hwe eja kwa me experience asembi enora ewejeso na muntie sa asemu yi areho na medabia me kasa asem we say ya posifo any stations a wonom se ye wo emu masters a ye wo e wa asantema mu ade na meka sebe ebi nim de wo yo yeah wo ye panyini ye station we de ne master nie station we na hweso enti so pese okolodu wo sa station ho a che so de kosi asomasi so ana wo benten so ansa na wo so atumi anya kwan akwa akogina wo bi sankofo no sebe de wonum bedie de wonum benya enti se yesisi ne nwonko kura no a ye de nwonko dipa no onfa ho enti woni a ankesese onum nso gina mra ne so nanka wode chichi nipa bi sebe ye nipa bi adwene mu beda ho fine no enam sika kakra enti ubehwe ne yaji tefa taku de afri adroba fo de ho ne de akoma sankofo do wo hu se wo ye kura no aka ne nzagu nachi wonka hwe kire se wonim de waje monhwe sesei kumase hanante aye ya
kumase ha ne nante aye ya wodi free dwoso eba kumase se wo free dwoso eba adum wo free dwoso eba roman na wo yo bia wote dwoso ba dwuma ewo kumase ha wo bre wote abua kwa ena wo ba dwuma ewo kumase a wo bre wote Kenya ase abrem ena wo ba dwuma ewo kumase a wo bre wote ye bia kronom afrancho ena wo ba dwuma ewo kumase a wo bre wote ye bia mamponten ena wo ba dwuma ewo kumase a wo bre mo amfa mukro de nkeke ka ho eye die ntia su ene baby asesei adrobafo ni metifo ni bi so adopt ofrijo so obakrum unim sesei edura no pa stress a adwumayefo fam ewo kwan so ansa no ma ba bedura adwuma mu no enya asem ketwa edwoso tu fomesa ene obepai edwoso fomesa wa beduru fomesa no eho de nam de ye example you wa beduru fomesa no afa no obepai fomesa odium fomesa no apai asan ba besi odium ansa no beduru odium no wa pai tek na wafo ba besi tek se wutira anye yi na beduru tek kura wunya krom straight chiswa ba besi anwraga jansen ansa na wo wia wa beload di obekrom enti hwe from adwoso kakra bi to kegetia na wafa ebi aka nan ana enum afa ya hwa de bi de ya kwa me experience ye na drobesi gina ho eye kwamu fomesa from adwoso kwamu fomesa wabra wujiga kura betumi anante nanso wo pe ne ntem wa no penti chisa wo de ho kokoshim no akofo na vozi ye lodu bi tese de wo mo aka wo mo ho abomaboa wo mo ho be sadroba fo num asensia no mo nyina be pake wo mo ka ene wo mo pai ekrom 10 cedis show ahokyera na trotrofo de passengers ne fam as at that time ono mo pai kwa mo fomesa ena vozi fo ni begina ho be ye ekrom 10 cedi ena manfo trupi ye wo mo fu vozi no na we yetu vozi aba na we yetu santi na dom na wo ho no eso te ebuo na trotrofo ni wo metifo no eni shadow fo no ebu passenger fo no as at that time no omunya wo mu won bio enti na ye metifo ni trotrofo ni ya afei de se so omo yo no se de obua ma hota aba no omo de akasakasa ena ekọ wonso miwa wudura de so traffic ya posifo gina ho 24/7 na bi omo lodi task force of wa assembly for tete no na minum se krom ha task force wa ya yete no ye pa adwuma de ma boys ni ye ja boys se sebe and some fun bi a won pe bi a won ni I'm telling you sa task force for de wonim no okura ayi dade a ye de local car na padlock de GRA for you so bi negu kwabrane ko ho negu tabomo say yen local tie ene wo munim yepa ba mo task force anka mo serve the interest of assembly no amane de aboa timamufo no enei mumom na mo nso mo sha akiri ena mo yo sa ne omi enti mu twam ahobambofo twam ni nyina na ye hwesa mrantie wei edi passengers enam sa stress wei bu sebe enya homete na so obi nso ahunu moba begina ho na wo boa obi a ye de ntokwa ene ye de kode so wahu wo ho to kakra no eyi obi ya bibini na dwini no wono de ka ne nko ano na nka da bia wonam yaw mu wonam abebresem wonam atitim enti wo yi kakra bi tum na relief kakra bi ba ozi he waya de enso no miawa to the brim ya wo hu se wo miawa si no release kakra bi no de atum no aka say hey waya de come on enipa bi nsore ne nipa bi ansore a de ekono edin say asisie aba system ni mu dodo asisie ebuo aba system ni mu dodo nia nyini ho nia bunia enti we bebu wei na we buwei me foka no ye bu me na mefu beduru krom enti so obi aba me nso office wo krom ba be ya adwuma bi a me nso mebu no
enti we bu we na we bu we nipa ni so ye dwadini me so me call nipa ni office ya me kwa akoye adwuma bi no nipa ni bu me enti ye ne yete saade a de ono so ba beta de de afiri bi ho dwadini no bi so be bu no enti ye buo opon buo that is what is going on nansay ofori krom MC no wo ho no your friend say anwa sadat crack no wo bodwuma I'm telling you the ofori krom MC guy no akwa no obodwuma winim Ted Johnson na Shadow Boys ya je ho afa Ted Johnson se wo free krom kwa adwoso a sa bus stop na wo ho no Shadow Boys nko na Shadow Boys no madwuma a wo ye edu anwumire from 2 3 4 5 6 from 5 kokra de ne kankan se trotro de ba begina ho a se trotro ne kura beje 10 cedi a no Shadow Boy na commit menje o de mame mpayo be 50 cedi mame mpayo 40 cedi mame mpayo 20 cedi ube hu amanfo e be roche owia tefo bi a wo beti amani nti na temamu ni ho kire no enti ufri Ted Johnson ho kwa joso no aka ejoso straight 20 ye ho kire ye man kwa memma mija wonu wo fiache enti mekwa akotenam papa no be ma ye Shadow for the MC Yaw Asante Shadow for no ma san hyase e ba o wo ma san hyase e ba e wo Ted Johnson ho I know you are very action guy san ko hobio na koye wade ni bi because minim se wo di free take hoyi koya kwa kosi ba bi a wo de ende eye me sese bebre ho ba bi o sede ai wo to me see street light wo dru anwumra na so da ho na boa ya droba fo aye nam sa kwan ne so e boa yen ba wo free hot se de wasi adwoso street mu no adwoso enclave mu no esum kabritu adwoso MC ma me keka ho adwoso MC keka ho na wo anwa sada de de ba bedru ba bi wo de wote ho wo enclave mu esum kabritu adai MC anya wo so nya MC ofori krom ya MC no wo nya MC asisie na doso dodo e wo system ne mu ye hawo ye bre ene ya manye ase bibifo eno nie ebi na si we animal kingdom ne mu no enti se wo catch Ghana ni amanfo pekwanye dwane afiri wo manimu wonya wo kwa UK wonya wo kwa Canada wonya wo kwa US ena enkofo esa yesisie nso asa ba be wura ho amanfo ahusa amanfo nso peso o mu dwane enti ya de sade amenso menya me ho te se be ye travel agent eno enti buo no eye sequence we kopem ha na we ya fa to aso na we ya fa to aso ade enti Ghana ni ho to no a na ye day moma yenso enjoy kakra natural resources no ye wo because of the misuse of it ntino eno ne ye bre ni nyina no enie ti ye de dane amanyosem amanyoni no a wodi amanyokuro bi animu no wodo ne party no sene Ghana de amanyoni de wodi amanyokuro bi animu no odo wono ne personal party no esene Ghana o my Ghana ye timamufo Ghana fo no odo ne party kire se wa no party na kire bi ebe ye delegates ni nto aba ne mame enti wono no delegates ni nti enti edu wa na delegates fo ni so hu se wo so wa enjoy bi enti ene yete sade a ye so ye de bo be bo trip no mo so charge bum wantua wo ya ye nto mawo enti wo hu se ni o mind tie no yankopon je o my Ghana wanje o my Ghana pa de keka kono etin mo majata ni nsu kakra ile yeshia ensem no bi wo ho a ya ne dika o ma yenka ewra akwaba ya eja adofo ni ade hye mo ada meburu bibi nti momfa nkyeme se ewra yi munhu nanim mefre na ewra mi musa ne din ewra na mefre no bibi nti ena
de mehuna wo ne ho aye se wote kumase ha ya sa wote kumase ha ya patron kumase ha ya namte very good mani nsan wanya mfie sai patron me 28 years aduonu otwe wo ye adwuma ben patron se de meni adwuma bia wo nya adwuma na aye de didie wo ye de to credit wo ye de to data wo ye de tua wo bills wo ye de patron adwuma ne de nyase meni ebi kura ma ye bi na nanse nu na mse megya kakra nti se ya wo ye de didie adwuma kakra me ye no ska kakra ba me nsem no bia na nti se wo di wi a wo be ye de Ngusu a mi pebi ntin. Ngusu pebi. Okay. Where Santini? Patron me Santini. Aduonu otwe. O ma. Patron Debbie miniba. Oniba. Ntina wonya dwuma pressure ne usui. Enka wo bapa na wonya dwuma sese ye ya. Obagina wo so na uni sika ka kire wo se kom dewo. Esu a wo besuo no. Ba wo nko a wonya asota ba kokura obetumi anom de atwa street enra na Otec for online for no de picture bi kokoto Facebook ne so mesra mo monko na monko comment na me hu se wo mu busa gobe gari and beans ya ye de kokko abia so ne edi kosu ato so na wo mu busa se be ye sei na bi ka 15 e bi ka 10 na se hwe mo munim dwent ntia ti se ya na mbeka munim dwent o yan kire mo gent proper gent na momra afigo be ho na momehu obenya nice gobe ate mawura awiai asem ben na ede waba mene mabedwafo anim wasem ne sei medasi eba twani sei ebre kakra ni be February ni mo me behind dan eno kwa de dan ni mu kwa de be November mu na behind dan okumasi mpatem ha baby na me behind dan no na ifiru ani ha me ne light ho asem me be okacha me say prepaid nti me ho no ma na o yese wo me mo ne bosia nkoto adwa na me se me niska ho o se ye dai me mo ne bosia no fa nkoto adwa ni obi a watua wo dan ka ene fie wura esen be ka kire o se bone besia no onfa nye dai fa nkoto adwane ni okay ise nya da baako ogina me so na me se me ni bi o so okay ne bo mo se na me fa nkoto light ni bi megusu na de aka na nche be sana me se da me ni na se light ensan nti da wadaro mama ne ensan ne se san me discover ba ma ya to bi egusu ti na afi ada ne ntokwa me de ntokwa me hu de me nye ade na anka sanso me busan se me hwehwe fie ho so a me hu se me tabi abo tim se na we de ba asem ni de bia ntokwa nti oni me kundru baabi obebo mani so ni ade oni me kundru baabi na ono a so me sakọ kire me se ye ka ne se e postpaid na me fa ne bon nchen na ntokwa na oni me ko na yeska kakra na opa afri me ho ana me si okay nti ye afri na wa kire me se e postpaid nso baabi ye hye no me de ma so toto fo ma na ye se illegal no aye ye se be o hye dem mita ne shene na me say na we die nti afi oguso we me kakra one me de ntokwa saa na me say da bi ti afi me hwe mu akwa na se dan kura nya ne dia e ma ho asem de current control me de current control kura e friend kura wa ama e ma omo de asem no court nteno de yemfa se no kwa de yemfa nto nchen yansa na me de ma me de free honum se na masem we so nti na ma ewie asem me de bae asie okay nti me call agency for office we report one about say Mr. Mwanda ntokwa na wona me kona no odin obi me betena fifo from me ni asumdue nti se be ya akomo mehwe na omo behwe na say illegal no aya ye behu de be ye se ni illegal so de na afei man ti bi omo fa be onimra na me hu de metria because ntokwa asem na do so se wo koti ofie wura Debi man kwasa me kwotene to but ono nso a mo nya hoto kwan bi so no wo kwotene to se wo mo mehwe eye illegal mu behu se nya illegal nso a omo mfa bail mra na hunu de wo betua eye o mamba pass de to aso enti wo call ye no ti me call no mo yese ye line de mfa ho ne mo fa kenti nkro no okay enti security na me koto no ye security na fani yeah o koto security to aso security no ho no enti me koto security no ho no no yese o debi can say line mfa ho ne mo me fa
kentin kro no nam so okay nti me ni didi nkoma ade ni ma me nam wo fi hoto nanim say ano de ma me no so ye kan say oh yes say any oje me number to ni didi nkoma no ka cha me say ye say ma me ko cancel na say illegal so na betwam so a onso beda so mu na me say no so aka asem o if you onso say wote ho nti wodi nti nkoma a oni me di eche de me nti me nka no ha no say but no ofre me na me so me frɛ no nti me wo no ma na ofre me ka cha me say masam ne ha no pa nti no na oni boy bi susu ho wo omadwuma mu ho na oni susu ho no boy ni say ka me nyame fieru ane na ase anua ba nko betime dia akọ baabi akọ ya ade na nka me fieru ane ho ahyehye no na nka odim sika ma security na ka sa atem ne kyo security ne ka se woni obi adi nkoma afa wo ne fieru antem asem ne ho ene nipa ne ka kire ne se wo ye de ya se me nyame fieru ane na ase anua de ba wono de beko baabi a wonnim abra wonnim sika ema o de beko baabi o de koya ade na o de beko akoye no ne fieru ane ho behyehye no ama o de sika ama me I'm say anu ade be ya din o because I want to broken house phone bi anu ni ha nti say no tia broken house no ma to ne ya phone bi un say asen shada nye un say house o say tarazo aha nti na me kan sa no okay nti no we no ho no nya ba bi anua wo no sa no na e be si den na me nya anua no se bomoden we won use kan to de me en try hwe na me so okay mate ti me call ni gina hodin na me de akokoduro sa anua ni be na me de petin ho nti o sa anua ni bi pete he pa cho me sa de pete varanda mu ho baby aya to tasse no tasse fon na ya to no na wo ko sa anua ni bi e na ade be pete ho se be ye fie wura beti aso to aso nti me sa anua na me de pete ho no no e na e kan say fie wura no na hu ye nti na hu ye no se Luma be shade no ko owura dem nti opie fero ni tiem nti otie no se ana hwana de anwa begu ni nya na me so mepie se me so minim de maye nti me so mepie na me so migina bonten ho nti me so migina ho na me hwe omo an nti owura dem ma so ko no se mebodua o se oyimo afa ka che fero so fa nsangu fom na me owura dem na me sa anwa na me chichire anwa no na me de se watiem wata afidie ni mu ena wo se bi na wo chichire nti me de to dem na me sa be gina ho na me hwe omo to ba na obe be ka chen se ma me na me digu anwa ni gu ho nti o yes e ona digu ho ana na me se me na me digu ho na busa se na digu na no se ada na digu na so na me twem se no me nti ngo ka se obi na se me nsamra e be kwa kofa nsem bebra aba nti me ka chen se o ye kan se me na me twem me se bi me de be ya de na e bi petin woni mu ho no ye se na ye de na bi enwu kwana no se ye no kura se wo saa wo bonten ho na wo ze wo de ba no esi de na bi enwu kwana na me se ye kan se wo ba na to ate na me hu nti me de me nsa so ase no me hu ya ho no ma me de me nsa so ase no na ese gu ho no na wi nti ene ma me pra wo se de bi wedi e wasa me de nsa gu fom me bodua if you wura no na e ka sei wa bra wa ka no kura se ye wo na ade be gu ho no to kofa so kofa snap bodua ntimi de mi gya kwa na me hwede ekoso ntimi opie ba na ya petashian wo bottle mu kakra bi na odi gu fom ofre nsuo miensa na odi bodua me hu adwiri mi ankasa o wa bodua ne nso ampa o boy e o manim se dodi anwa ne begu ho no ba na won so waka no kra kire ba na won so de wadwene e wo trim de wo besa ne so de won so wasa awie to aso nje ba sa no efie wurafo muntie o to aso ba sa no na e kan say obodua no na me sport bi ho na me call ho ti man ko sport ho no mansa na no ko fa ankrofo mo mbehwe nje obehwe ankrofo ne ba de na efie wa no wasa anwa ne firi ho wapra efiri ho nti opra sa no oba ya umbegina ja hodi na mko na meto a omo ho me so microphone minimum omo na me waka che omo se de efiri wa no o ye ne nema bi ho enye na me to omo no omo so se de efiri wa so so je wo ye ni dia ne gay o this was what the anwa be go kwa no this what be go tobo sese ya no mo ho mo hwa de bi na mo hya ne nso ewo subi ene ban bi sese ya emu me pese mo hye sa de we nso pe ma me abaye enu obi frɛ no man sa adwen no enu wadi so akosa anwea e de abegu fie ho ne botaye ne se fie wura betiem
na wanya ne naase anwea ampani ampa efiewura apie watiem ene wose bie ene fiewura Asem Beba dua obodua wieye no ene opra anwea no efri ho ena nana ne kofre sport mu hofo mo mo behweye now girl no play victim muntiu o play victim enti ono nso akọ ba mu hofo ne ho akọ kirechirem se o mesai me de koyema de ene bi gu ho enti now ba mu hofo ne nso se ne se fiewura nso o ya sa de a enye muntie obi kire na se mu kire wa nya ho abotre ansana obi play the victim meanwhile ono na ya accuse ankasa to aso enti e ba sa no watrechire mu akire ba mu hofo no de me chachire mu che ho ye ne ma ayekoso ofie ho okay ba wo so wan ka se anwea no wo de koya aduro o da bi man ka anwea no ho asem se wo de koya aduro me be fi se mbetena ho de firu ana ye no mum na me chachire mu chire se omo ha me dodo omo ha me ene ade nti omo si ne de se sa na ekoso de ya ne enkoyi ti na na ho no omo de mudigu ne so ti hu ya se firu ana ba ho ti oba ho no so omo ka se me nsan chire se ye no kura se de me ka ne no kura de me nsan chire nti de me ka ye na ho na me sa chire mu me chire mu papa na ntime anyi ano na ye se wototo papa so no so ja ene de wo ye ne de nya me enum no kura ni enye nka na wo ye de a enye kura no ye ono a na kopre betum se ono kura anopai me de anu bia begu ama na wabodua na ba mo fon se wabodua ene ye nko ye kodane nti omu de ekire ma ye kodane na wosi omu wie omu da ne dua ne wie metu sonsa na mze no so ye de na omu kire mase nti omu da me hwe ma omu da ne dua ne wie na me pe yi ma omu no me kotonsa na omu no mu ye okay nti mi wo hono ma na ese wasadua ni nso wasadua no nti mi wo hono ma na de o kire me se me nsa anua no frɛ me se menya anua no na me so go menya anua na owei na me busa nsa owei no so wo security mine no debi security mine de LNK woman obi okay nete na nipa security nso na ma me hu bra no okay nti me friend no na me yese wo se wo ba entem ho baby na me yese ni ma me fa anua ni nhia o na menye bi no so ye kan say there bi me pese me be fie na be hwe fie ho oba ba bi a wote no na be hwe fie ho okay nti oba fie ho no no na ye kan say o ye say oje anua no busa me se be na mo is a we no na ye du man no de wa ba fie ho yi ono na security ne link e wo man no nti du man no na aba wo fie ho okay nti oba fie ho no no na me de anua nti no hwe se nka me bie me dan yama na wuram na me se da bi because me nkwa na metimi me nim so bi be sra me nti nya na nya afi nso na me ba be bia ma obi okobi nya dem ho obi anwa nya dem ho asem nti no me yese okay ene nya jahani nkomo yi na ye gina ho di nkomo na okoye nti okoye edi be 3 days me hu so afre me but me hu do mine no na ye me hwe na ye me score na me friend na mbusa me yes wo friend me na me ya de kaka na osi ai na me kwa me busa na nwa no asem se anwa no ojiji se be ya adwuma me brain ansa na me se wo nti ye de na ekọ me ntewe so ko no papa no yes wo de onye owani onu so otini nti no nipa sa na ho adwuma ye nti be take time nti me nya abotre na me so okay ene mate dasi nti hono no koda nti me hono ma yese de wonya me number anytime bia wotimi frɛ me nti me wa no wo sa frɛ me o frɛ me no wo so wo ne me wo nkomo ana me se de ba asem na anua ne de me nsa nya fufuru wo so enya anua ho asem na mom no kene ne na gye me ho ana me se woni de wo be ya aduro no wo be ya aduro no ona e ka kire wo se de ni na gye wo ho ni gye me ho opeso ne me se ana me se da bi bra nti wo be matintin gram si ya uja nti wo pate se onu obi a ene de me nyini wadaroma because wo adwuma wo ye no wura fiefie mu ni ade ono ya de adwuma o electrician okay nti ukobo meters ni ade nti no se ba se ukasa oni obi ade a nemlem sebi ema ya bai no ebi timi se mema pe nti no nti ma se wa ugina hoyi wo se oni obi a nti wadaro ma me se o de nti me bo asem to gu nti be 2 months ni de wode ahamia se ni je me ho person ne metina na ni je na me se da bi
nti hon ma no obusa me se na me ye adwuma na me se me nya adwuma bia na o yes okay na adwuma be na pese me no ko beta me sika kwa ma me dia ye adwuma be man na e ka sa asem ne kiro na je sa anwea ne ho asem ne kra de won ka bi na de ba kwa ye me nwanwa ne se security no nso na me nso a me hu papa yi no nso no ono nso no efi se akwa started so de pa asem ha me no me frɛ na me nya no o de mato blacklist. Okay. Na me frɛ na ka chen se unipa na o ma ne ba afia na fe de e pe ho asem na o de ba wo na me busa nse because on nenim no me busa nse ye say ono no ye say no o ye papa ana se na o tie ne suban ni ade because on ne de ne number ma me ne frɛ na o de mato blacklist. Okay. Na me say okay bia na o pese me frɛ ni bia me ha no. Okay. Nti no na me say okay nti ba sa fe o ha madwen ni pasem na me say o nya abotere na me de na me anum no kuro ni so o pe me kuro na meti ase a metimi me ba baby a wote no me ma ne ho but me ba be hwi me busa me kancho bi so so pe me but me yet ho te se de o be kwa ko bisa na se asa ko ye investigation wo de ho na me hu se onu obi ani ho ansana you can't say me pene amapene and I say sense so no say me ko voter region me sheda ka bibi sa chance me ko voter region mo ye hwehwemu because say o see me do me ko maka che me ma me say me nya obabi ampesa me nta me hwe bla yi na me hwe me a me nya sure say de okika no ye no kure e wo say ye hwe ni pa ni mu fa nka asem de at me hwe ni pa na ogina ho no ka sa asem jo me ko maka chance na penes ni bi ne ntenan de bia na say de bia afedi akoye nkomoje de bia o ti ada na nurse ni na wo ka kire nso mpene ne ntena sa so o hwe se de osite na ase se de osite ne ho efe onye nipa fun na sa won so ti we wonye nipa fun e wo musa but metia ka se chance bia ne mu aso o wo soro sene wo sa na hu no ti wonye oba ese so ope enya ne sa na emom no ye kan say de ye kan ositi no mi susu se mi mom de mi mom susu se nke onya obi a ana mi susu se ono ne type no e ma omo ya ban adwuma ana omo madwuma papa bi ye na ese ono fa nya ese ono fa na emom mi susu se bibi sa na ono hwe a na ni je ho enya wo mi se mi ni adwuma bia nti ka sa obekọ vote akohwehwem na ka kire na ye dey ana o yes nto mi wo honoma na WhatsApp send me voice note to say nti pe ba ko a me pe on so say wo ko vote akohwehwem anyway dey me sere wo dey fancy ha okay na fancy ya na ye kan say me kra me answer me fa oba ache nti no se sa na wo ka dey na me fa foforo na nti me reply no mi wo honoma no asa afre me na ho te say na you say wodwuma sam no so kan pese me pesi kama wo de ye adwumo ana me say sa we pesi kama me de ye adwuma na obusam say na me kwa me ka chense me nso ma nso me pesi kama me fa nye adwuma because na my imagine say e pe na wo pe me ya de ameti ase no ye say adwuma be na ka wonya ka be na me so kesi e de me hwe dokon a ye wiemu ha obi a nye bi wo ha entel dokon no ka me ye de supply stores they said na me yes na de supply nkofon okay obusam say no be say be so wonya ka be tama me 1000 e be so na me so there be 1000 the enso because method that sen me that sen me hu bebia afa me dija obi me ba na ayera me ntimi nso anye ne do nti method that sen be size 20 nti method that there co port ni ade no e be ma no scanner kosoro nti no 2000 nanka e betimi aso no so 2000 yeden betimi apa ma me anka me dia ye adwuma na msimati me so na nse mu no ne ma nkoe ma me ni buafo bi obo me nti se obi so be boa me a na se e wo se me de ma adwen ma no na nso so nye se bi a me de ma adwen ma na se me ni baby bi ani mu na nso no e wo se me hwe me hwe ne me bi se be boa me a na se mo na betimi abemu a na se me hu de me nje ba sa na msimati nti afi no me yes mate no na oni mi didi nkomo ho no ma no oni mi didi nkomo bi e hu hia dia na hu hia dia nkomo no oni udi e hu hia timi ko fa Asem Beba na oba bi na oba me bi na say ohun unche wa adwene ni ade mi se bi amanikum na ma ka chense manikum na mada nti ho no ma no ka chense me mesra no nti baby me mesra no osi an na msi o esa me ba besra o de minti me ma no so ada na unti me ma ti wo ha me be 1 week na mse me nko enya ade ameko no so ade na mse me ni keska
so I can't just met me as a new Bama, but I say there be. Say, me ready start my money. One also him say for house, me no be and find the same why I make a catch and say, Obi send him Scantino. Then say, Kwame Contino, and ya dear cry says, can I send him in a magic? Let me person a yemi fish movie we and sends a man abano, and then when you're the opel who we are anyone no. And then so Yarian Swaba. And I about me, me cast no, so say. The iron day only me fear that because of one of Benjaniano. Until be fear on or yes, or yes, or catch them so about one pretty precopama. Catch them so about I'm so bebaha. So bad then on Tom Remy. And I'm or still better on Obusam said, dear now, or bow on Tom Remy, I'm so man to be beer. So now come back to money and one kind of one and I'm said Debbie. And then Mamma Badi, oh, to be beer brought by into a so moony at the intent to shame them answer. No, all bad from one do found said to Bran and can't do man one simple one when your phone was a near Ninkoba, Memoir Conano what's not near Jim Comuyi. No, see you. And I'm a sack friend a catch and say, Bra, Obano. Pacho, you're gentle. You're friend now, Oba. I bet some enough for your dim command now and son and I'm a honey a day. O catch a bear man. Our phone so crown son or beba. So beba no one ya dear. On your careful, may gentle. No, I'm a so me move. I feel on him because they say no, minimum fee. They say, well, only me fee, means minimum fee. Baby, I catch him so what? So what it was a one to say, and a crescent and a criminal. Okay. Nti was say onya botre na enkomo na yeba bedi afei wa pem Matthias here but I was say ni ma bi ho no ma me hu ansa na say bibia be koso a bibia koso nti na dawo ma onya botre mi nim ni fie no say o ono kra onya hwe onya sa onya sa kra nti no be ye kra me nyima ni kra sa de onya sa nti obeba na me see you nti me ho no ma na ofre me so wo ba na me see you ana oba ye Obaye me daimu me wo me ni plastic chair honum na me wo ifia konya ni bi ba ko ho na ma no ba ko no tena so na me so me ti mattress so na kitchen stool edubia eno so de wo record pa wo Ghana okay nti wa ma ne kitchen stool e wo dem ho e na ye dai ba cho tena ase me obaye na me ma na konya no tena ase me hu so oba no ana me de me blanket bi e mu odu pa me de kyere me ho ti na me hwe mini TV o me dem nti de me ya ansa me ko TikTok ana ese ana me hwe video so me phone so nti obaye no ho no ma anya fast me yama don say ka me video no na se me record and bibi obeye bia ene no me nimu no me hye nimu ne papa phone so na me ni di nkomo nti wa bewura ho ene ye dey nti owura ho no no o je me phone say o pese o hwe video so na me de ma no nti waje phone no kra de audition ni botom ana o sorry ye o phone we na me frɛ wa ya na ebo de sa no me ni ya ma ano nya den kra hye wo dem ha na odwa ne top na o de sen cross bar ne so o se wo fan ni ye dede ama hye wo de no fan we na ofre me ana de sa no na me se no no se esua na ama esua intimi mo kese nti ama ehye wo dem ho ene o ye de ana o ro ne top na o de sen cross bar ne so okay o sorry ye ho a wotena o de ne to bo ni na blanket ne kyekere ho da mpa ne so ena wo he no me the blankets na kyekere me ho na mete ho okay aha into a roll top na wie no roll top no ana o yes ye can say o sorry so hwehwe dem ho ntonya na dem ho no ma o say uni TV ahanum say meba besiesie o dem ha ma o dem ha de na obo ni tinko meba besiesie ha ma na uni TV they say ahanum say me ba this get two way no ma bo show kitu abi wa ba sha chance mi ni go so o say this ye two way no na me say say TV no nya mfa mind so all the ba ye betu no see you nti oba won na nam dem ho no ana otena ase me hu ya so wasori abeta me so me na me hu o matret ne so de neti ato so na me say bra me nya ne won twempa na mpa cho say no nya me bibia na wodada nti de wo ye no me ni mfiri ru ano ye wa asem mpese na tiem wo ha me de me no nka me nya nka me wo ye sem me kwa me kan ka chense wo ye se wo ye me bibia me tiem wo ha na me sa ka chense unim se ni me firi ru ana ntem no enye we me mpese asem bi beba na me firi ru ana ko akodru na nim na me te ha no ma me nya so mo be pem akutia me ni nkafia na bia nti wa betena wo nchen ena ye den nti wo tena odi nti ato so odi nti to me so na me ka chense de bi ne ma fe wo so me no fo na me se no wodi nti to wo so no pa cha no na de na wo nsha atade ana pacho me shatade ma bobro izia me shatade ehye skirt ehye pant
ɛno ana de blanket no akyekyerew me enti wo hya se no odi nka so wo he enti wo ka kyerɛ me sɛ na ade na wo de blanket akyekyerew bai no wo ka kyerɛ me sɛ na obi bɛsɛ na de blanket akyekyerew me sɛ me bɛsɛ wo bɛsɔ me mu enti na me de blanket na akyekyerew me ho na me sɛ me ne odi nkɔmɔ sɛ wo hu me na wo se me hu enkyekyerew me ti ba akyekyerew me ni padua okay enti ye ka ne sɛ time a wo sɔre ye na wo ye sɛ TV no me pagya me mu me pagya me betena ase na me sa de blanket no etwa gu me na enti wo de ne ti ato so ɛna odi nka so so he pato so me no fo so so me no fo na me ye say me pato de wo ni me beyen de me ni so onye hwe so wo ba me nche wo se di do kakra ni ade na mti Dabi wadaruma na ye kan say afei no wa sorry ye no wa bie ne zip ne kan say wo e hye kra wa ha na down no pato na afei wa roni nika no ana mse bra ne said no we got top ne dada wo the top na say crossbar ne so Matias ye e na say wa rose na san ro nika no na say kan boxer e na ye dey and the advance na me mu de me na me ka cha nse bra ade na wo say me nya hwe say ase me ye bia chenti me pese me de me ho kan kakra na me no bra emfa ho me ka me wo ha nti me kura ho no nne preso ka che ne say wo kura ske ya wo so de ba ma adwuma kura wo nya mfa mu ha fo kura ma ma yen kan ho asem wo say ade wo be charge me ana na me se hwe me be charge wo say me charge wo but de wo ye no so de me mpene wo say wo de mate enti afei wo run boxer no run the boxer na chire no me ohun se mani na de me ye no ohun se wa run the boxer no enti say aka ni peace kololo no ni nyina wu hui wo hwe ana o ka cha me say ono kwa na de na asabre na sorry run the boxer na de o ka cha me say so ye na mintimi hu sa na sorry wu mintimi hu because ade no ye as a kitwa bi mi hu se de say ye mintimi hu se sa sorry o se sorry o na ye dey ba sa no ye say ono kwa me hwe na de no kwa enso kitwa bi nti no kwa mintimi nkwa chire sa nti o de me ye ka na say me nyam say no de me nti ase nti me ne preso ma ne ka cha me say okay ne bu kura fu se de o si ye na me so me nim se ne bu afu so ye say obekọ nya de obefre me kura biem de me ye de nye hwe kura na me say na me nti me kura me nimu se ne bu kura fu a ya wo hye ne ho kura obekọ wo ho den no afa ne phone na abose kura nto tete ho no se wasa aba bebia me mattress ne so wasa aba ho no side abe sumi mu chenchina opeso o kiese me den for sumi ye kan say na Krobea me hu yan se bra yi aba me nemu ajime ono so ye be me bia oso a ene mada wa baba wo nem wa baba me nem ajime de den wo shata de soro e skirt e dross mpatwan wa nro no ye dey obi dross no ho oye dey say fan say on say dross no oye dey but obi dross ase in fan say sa na meka tobo o se oye dey fika se mun meka se on say ai oye dey obi ni say chebe say fan say obi di ne bi obi di ne sa so ade ma pia ko nchen say na oye ade sa na oye tobo akwa ne de sa ko bi ne dross hu enti obi ho no sa na oda ho nso patcho me da ho e na wo ye dey na me ne preso kakra but onu akwa be ma ne ho de na so wanso nke ye me ma nkrokro wani bi akaduma nka medi no nka me ne bi obi ho no e na wo ye dey so ane me dai e wo honum and what the shame wo so what the shame patcho oh the shame wo feel me man feel say bia ye me dey but me hu so e ko mu a wo de ashemu na ye kan say ade ba ko no say o ye na anche ana no hu bae egum nti atwansi hon ma na aseme hon nyina ye me basa egum mu wie ye no nti o ye na ana me ka chense ade a wa ye ne de te say ade ba ko e block me e wo sa case we hu no say na me so minister say me ka me de me hu we ni e ko me de me hu spam na e ko police station because baby I want police station be ho me ka me de me hu spam na e ko so a e say me ko e be ma medical form me ko a doctor na be sign doctor so be sign free 5 all the call government hospital a free 5 million ko me ko fa na he minister intina me hu dia me madwuma bebrebe but owie no jo ye no na ma me e kama me enti wa be wa fa wa wie e no owie no ye wo dai
ba cho wie no e na oye se oh no de odome no me betena ona me betena ntimi pe krampo a se de na me buo sefu ntimi pe krampo a ka me nso na nka me nkohwe no fie na me se oh de bi se de me ntimi nso me nko no ye se okay na be na mpese me hwe no fie ni ade a chi a obefre me ama ba be hwe no fie oko ma uska ba cho yi 200 cedis to no afei ɔworɔ ne top ɛna ɔworɔ ne down ɛna ohu sɛ waworɔ ne boxer saa brɛ wo deɛ a ne hyehyɛ wo no na wo nwuro mu bia ɛna ohu sɛ wabɛto ahyɛ wo so at once ne ma deɛ sɛ wobi baa wo na mu saa wotumi kaw na atwom ada no wan kaw na antwom ne ho wonse o se de o sitie no me tu me ho oden pa nye se wo ye wadwen se onim baby mama okwan wontimi but we na ye be me bia ne mu wa osonwa ohun nti yes ano wa kamensai na me nkwa ne mu wa kamensa na ahye me nchemu sei ana che se mi amoa me onan ne de na me ka se won kan na no ntoso kan na toso ade no wan kan wa ntimi ho wa peda me nine ni sei o peda me nine sei na obi dross ne ho sei ohun ana o start say o ye nti o ye no di be ni be 10 minutes kura na ho e bai eye ai wa mama ho kra ya me basabasa me ho kra adwiri me ai ehu mi hu dia men kampo ya kan brofo sai mi hu dia men kampo ei sa what brofo what brofo wako school kakra ho SHS na uni boy uni boy na uni boy no obi asew pepe so oba line so a ade na wo mpese wo bepele epacho nye se bia na me mpese mepene na mo ne mema aba no suban ni bi unse de bia mo program yetie ye koso de bi mema ni bi de ye ma no bi no nti no ye kana se obi yes opewa obeti ase bata wo se wo hwehwe ne bibi mu ni so obi abebe ho ama wo no odi abebe ade sabre no na wo nhye panty a so ana debi enkete ni bia sazi wine no debi me pese me hunu kwan a wo fa so tumi be ho just simple like that otumi fa wo na ye de yin bia unze debi unze ene yomaye underwear bia bat se ama eze omaye nkete first na ye underwear ka wo she pant na nko asa ahye but se omaye no bibi omutimi nye bi net shewa ese nika but utimi hye ne se pant underwear na ye te send it we dey me hu bi da wo kitwa kra omaye se pant no omaye te se pant na no sa no sa ne wo hye be taten no ye net net mo spand debi nya de a o shy te chire o enti sa shaw nine way na ye de no tumi be na sa ekwan da ho kwa bi wa hanum se aka me ye emi akra mi hu bi da ja kwa me na aja wa hu sa yi ni bi da ja kwa me nkas me wa hu bi da de me pese mi hu ne se ade na shaw nine na shaw na me pa cha wa wo sa yi ni bi no twa fasan mi na mi endo mi panty mi ni ma de kro mi ni mu endo mi panty me de go kasa ayese endo mi panty me de wa sa yi ni bi no wo ni picture ni bi no Margarito was in Dobi pant. Mi ni ma de kro. Mi ni ma de kro. Entia. Mi tokro di dem. Net. Entia show na. Me dey person mu say ye den na dey show na. Wotumi be free one side beto another side. Sa aden na make no. Underwear na make no. Eno no e shewa. Muno entitle nsanya nye bibi a chechire obebre o nsanya nye bibi asa chechire obebre bi but asa ayese me kan se stretch bi ohun nsanya nya ade a chechire obebre but asa ayese nika eno so ayese pants no sa na aye okay me na Krobea mete hey me nsuro nipa nim ti se nipa ba manimu a me busa nsem a obi a wo fie
bɛpɛ so bebusa ewura wadwen mu da ho are you correct? Yes, I'm correct. Oh yeah, all right. I'm all right. Mesa ba so bio arafo ne ade hye na wiei ensam wo ho monsamu a monsomo de aba ha nyina no mebusa na me de amamo Margarito indomie panty awo ke minsu minima de kro enti ya tamo no we mu nyina bi ni ho eja kwa me ya hu bi ene bra bebo abe eja kwa me chirechire mi ade yi mu onso eja wo se de yewo indomie yewo music panty no panty mu music is big to aswe yewo G-string yewo de G-string de timutiano tiano oh wa botre ebiom ka ho ana de ebio minimu ya de no na ya tauro sa na ya frɛ no tauro no de ende anka minim na de ya ka indomine music de bede na mahu oh okay eye awiei mo wa mempeska kakra na me ba me bisa obisa me musa wo se we dia mesre me busa o atiefu amutie bra wode ne ho hye wo ho no anya wo de Ibacho debi sa anya wo danka obepepra ma na atu Ibacho me nye preso nya se bia na me da hodin na me hwe no wo se enu be 10 minutes kura enti sa 10 minutes ni nyina no na ne preso enu be bia ma wa anya kakra ba no because unsa ade ne de onu nipa ne no be start na onu romance bia ho but we say ne de ase bibi o so me no fa na me yin nsa enti eno akwakoye se ase obi a wa hia obi sisi na wa che wato na ase one wo ye bibi ene e ba sa akora no ho anhye danfo ene ode ne ho ba wo ho na ne sa na ye de ne tumi koi wa bra emfo ye ene ono so na de no so de nyame anum ne kura ne minti na afidi kese so nka bibi sa but enhye da nya de e so kese bia I say pay. Oh, they be paying this, sir. Pay, sir. Okay. Such a Dumasi Rural Bank, more fire. Such a Dumasi Rural Bank, the bank with the track record in Ghana here, more fire. Bank ya fi apema hankro you watching ye te. Bank ya wenye fish ye dia na insia ne ente ne ho asebone. Bank ya sabre wa ma adwadifo a na akromfo tata wodom ene adwadifo eda woda sa bank yi woda ho bono a uni asem bank ya mfa ho sa obekọ ne banking ho wo phone ekita betumi akọ account mu atwiti beto so bank ya mfa ho sa obekọ ne banking ho sika da phone so betumi a transfer dia akọto account mu bank ya oho kire wo a obeboa wo Sechedumasi Rural Bank more fire. Bank ya so de ho bono na okoto ne shares ya dividend ni ye pafu bank ya so de ho bono owo nhihye ye pa de mawo ni wabusua Sechedumasi Rural Bank more fire ene mpanyin for me mamu akwa aba na mo hote say Nyankopon adom na good Nyankopon adom me nso me ho den adofo ene manager adwoaye gwa ewa ha ono ana ne branch eni Moizongo second station enya no hono ne branch no owura Komlakato enso eye marketing manager enawie mpanyimfo mienu ene free Sechedumasi Rural Bank PLC aba kan yenza na sane ye da ne da eduru kuada se ya ye ne mpanyimfo ebo nkomo no ye nkomo no ya ye sha ase a ladies first ye the free manager so na ye kan sebi ye kan sikasem ene ho ntotoye ode wo ho koi ade ba ko a ye nipa dodo na nsu bisa se bra makwa ahohiehie mu no ede moa na metumi enya okay enti manager ma mensha se mfio so na memusa wo se ba loans facilities ben na Sechedumasi Rural Bank mowo ewo masoye Accra medase na medase so no na ye da yen customers ni nyina so ase Sechedumasi Rural Bank ye de wo nyina ase na ye chia wo mo so ye ma obi biara aha Accra so kasa facility a
very broad. And yɛn bosia abɔ no nso so no sɛ kyɛduma sɛ deɛ wosi kasa no woka se yɛba a ɔman yi mu anaasɛ yɛbie bank yi mfeɛ 46 nie 46 good years yaba paa ɛnyɛ easy ebi wom paa nti sika bɛn na wo paa sɛ kyɛduma se rural bank yɛnya ma wo good yɛwɔ bosia bebrebe ɛwɔ hɔ no mo yɛwɔ salary loans salary loans no yɛwɔ public ɛne yɛwɔ private mu nkyerɛ mu ne sɛi public ne yɛ wɔma wɔn sika ɛfa aban hɔ okay ɛfiri aban mu ɛba controller anaasɛ aban etua wɔn ɛka ɛna private no nso so yɛ ankorankora a ɛbi adwuma a n'adwumayɛfoɔ no esika ɛfa sɛkyɛduma se rural bank ɛno ne private ne public no sɛ yɛ public no nso so no wowɔ ho akwanya sɛ wogye bosia ɛfiri sɛkyɛduma se rural bank obi bɛka sɛ na meyɛ private a m'adwuma no ɛmfiri aban mu no me nso me qualify for loan anaasɛ me qualify for bosia bɔ ɛyɛ no korɛ once a wakatua no ɛfa sɛkyɛduma se rural bank nko a deɛ wo qualify sɛ ɛyɛ private o sɛ ɛyɛ public o sɛ yɛ obi adwuma na woyɛ once a adwumayɛni ne de wakatua no ɛfa sɛkyɛduma se rural bank nko a deɛ loan biara na wo qualify biara no sɛkyɛduma se rural bank ɛde ma even adwumawura no koraa nso so no a ɛyɛ institution na ɔde ne salary ɛfa hɔ no no nso so no ɔno nso so no o qualify wow ansa na emu employees no nso so good yɛwɔ commercial loans commercial loans ne yɛwɔ microfinance loans ɛne yɛwɔ farmers loans yɛwɔ smart loan ɛne yɛwɔ funeral social loans ne nyinaa no mɛkyerɛkyerɛ mu smart loan ne yɛ wɔma wɔm ɛno no irrespective of sɛ wo sika ɛfa sɛkyɛduma se rural bank anaasɛ mfa hɔ nom no yɛsɛ bra ne yɛnhwɛ affordability no wo number no ne yɛnhwɛ bosia bɔ ɛne duration no time a wogye a ɛbɛboa wɔ ɛne ɛwɔ microfinance loan ɛno nso so no edwadifoɔ no monka mo ho emom as a group free 5 ɛkɔ no mo ankasa mo be guarantee de ama mo ho mo nkɔfa guarantor bia emfiri baby mo ankasa mo ye each one skipper wo tua wo de na enye se ebia mo ye group ni ntino we gi say ye ebia memfa ne say 5,000 obia 1,000 there be obia esno ebia simu no esno obia ne na ho ode sure nti no de wo wa ho ɔden ebetimi no ɛno na yɛ de ɛma wo da wo tua no na wo nso wo hwɛ sɛ wo nua no nso so no etua ɛne ya wo susu loan no nso so yɛ loans a wama da ne da nyinaa ne yɛmranteɛ ne yɛmabawa no wɔmo ba mo na ase ɛbɛgyegye susu nkakran nti no yɛgye biribi afiri mu hɔ no deɛ nti na wo nso hwehwɛ biribi firi yɛn hɔ nom na yɛmfa ma wo nti yɛnam saa kwan yi so ɛbɔ ho dɛro sɛ wɔma a wɔmoto susu ɛwɔ yɛn hɔ nom no ɔmommra sɛkyɛduma se rural bank yɛasoɛyɛ yɛbie yɛ apono ɛde ato hɔ nom yɛmɛgyina wo so ɛsɛ wo loan no wantua sɛdeɛ wusi ɛto ususu no saa pɛpɛɛpɛ nti woyɛ dwadini na wobɛgye koraa obi nhunu wo ntwo ɔne onim sɛ woto ususu ɛnso obi ana de settle loan kakrakra saa pɛpɛɛpɛ obi ani hɔ nom na obehu sɛ bosia abo ɛnɛ ɛma adwadifo yi aya no wɔn mpɛ saa de ne sɛ wo akɔ gyina ne so ne nua ɛhu sɛ bosia abo na ɔde yɛ n'adwuma yɛ ɛdeɛ nokorɛ paa ebia ne dibrɛ ne na yi a wohwɛ no afei no ne nua hu sɛ na sɛ wati ne sunsum so ti sɛkyɛduma sɛ yɛafa to yɛn ho so sɛ saa de no yɛmpɛ sɛ ebesi good yɛne yɛn customers ɛntɛm good nti no yɛwɔ akuafoɔ nso so loans nso so wɔ hɔ nom akuafoɔ nso so deɛ no
obi bebi sase na ekuafo nso wɔn hia loans pa eniema wɔn di gugu efuo ne so wɔn fa apaafo ne nyinaa ne nyinaa eyesika nti ne nyinaa secha Dumasi Rural Bank ye bie ya apono to hɔ sɛ momra na ye bɛboa mo saa kwan no so mo ne ye wo funeral loan so wo hɔ no funeral loan no so de enne ye nkɔken asɛm nkyerɛ wo bi sɛ me pebosia akwa ye me busuani anase asimesi eye brasecha Dumasi Rural Bank oba enhyehyɛ bia na ewo hɔ bia na ye ne obetena ase na ya kana fefefe. Very good. Eno ye manager yegwa enti se oni seche Dumasi edidwa wo ho hia ene wa ho kyere bremu no omunsu kura wo mu ya wo beso mu na manager Koblai ade abaako a ya ye bei edwa ne de minimu di misusu no meto menso makatua no efa ho adwuma wura menso me de madwuma ayefo no me de wo ma befa ho na me ba me bei na no yankote yase nkofo bi maame bi akobọ besi wo ma akọche maame na bo no ama wura ba ne banyina wo ma krim wo mo e de wo ma hwefom se Dumasi arehemu bei na miminya se menimu di dwan me beje sa abosia ne bia ye me se bibi di bie manager Katon. Thank you very much. But me chia atifu na ye chia se Dumasi for na ye chief so na staff ni na ebe wa answer betuma loan account be wo bia no you qualify for a loan go seche Dumasi. Good. Say wo Bompata branch ebetuma wo any branch of ours obeno whether tafo managers no mosizongo bebia question here be say eba so a yehwe wo modembo ne yedemo yemfa loan ne nchechero de wuntumi no yemfa nchechero wow nti eba ye advice de ya hwe de ade loan koye so bobo ye hwe de ebia market trend no kra nya ye advice de gene koye cause koye na in future ntuma ya ha bank no so nti ye hwe bibia na ya hwe market trend na mo se de kwa no ye na de kwa ha obe ya quickly near bad advice de fako na koye no ono unsa beka o returns bia epebia. Sure. Me as a customer me ba beje nso ade ba kwa ya de mani wo ho ye ba obi ofia say ombeka ne de okoje a ensi ho se ne atie nie ho nso te say enya di ensi hu ne de onye hu. Wow. Onye hu. Wow. Walk into any branch of ours. Sure. So far as they qualify and kote na ewo capacity na capability de able to meet you and kote de ye nka the corner bra na ye mfama. Ye de bemo ye advice be here on so ye beden ye da tato near da mo I tum da kwa business ye. Inti ye ensi hu ne de onye hu just bra never saw yendoshe ebonde yendone ye woman or ye come up. Very good. Enti miti hwei chise menya account e was seche Dumasi Rural Bank PLC ansa no metumi qualify se menya loan na mpacho me da se se eye adwuma o baby na tie ndin na se epe de eje loan bi we wa walk into any branch of ours yehwe adwuma ya ni ahwe account kra ye bebu ya mo ye bu account nso onye de ye bu de ni enye adwuma at the ebia for some time and sanebe you can just bring statement from maybe a 2 month 3 statement of account to baby on that title aba near this canada ye damo because be on the baby on ebo modern the tie de mawa able to my den etia bibia powerful such a Dumasi Rural Bank PLC arofo ye kan akwanya ewo ho ne dɔɔso eno ye baako afutu a ye de ma wo a ye san ne udi dwuma no eno nso mu soso enti se wo ka ye ho a de tie ne se eboa wo pa enti ene manager obebobɔ emiaya hodo a ye bewura na animu ya se me ye kuani abadwuma ye ni ankrankra dwuma ye ni ana me ye dwuma wura me pese me de me workers ebeba fa ho no ye ntumi working tentem na ye mra Akra me da say sure. There were 8 branches
and yɛwɔ 3 mobilization centers. Your head office na wɔ Sechedumase ankasa. Good. Na your branch baako ɛwɔ Sechedumase. Yene market no Sechedumase dwomu no ɛna edi nhwɛ ni mu. Ɛna adran so yɛwɔ GPRTU building ni mu. Okay. Ni yɛwɔ Kwabri Kenya ase abrosan ni mu hɔ no anase yene Methodist school no ɛna edi nhwɛ ni mu. Yɛwɔ Angunaga nso Jennifer mu hɔ no na. Okay. Na aboabo nso yɛwɔ post office asonase kwantempɔn no ɛso. Good. Tafo nso yɛwɔ club 600 anase yɛ name of Retro Girls Senior High ɛna edi nhwɛ ni mu. Moshi Zongo ayami ankasa mi station. Sure. And also so no yɛwɔ second station ɛne yɛwɔ Bompata. Yeah. And also so no Box FM ɛkyiri hɔ no na. Sure. 3 mobilization centers no so yɛ enyinesu. Ɛno yɛ Edra Sechedumase municipal. Na yɛwɔ Kyekyereɛ Afigya Kwabre North. Yeah. Na yɛwɔ Adudwan Mampon municipal. Sure. Sɛ mepɛ sɛ mefra wo deɛ fa number no tum ma me prɛko. Number no yɛ 050 168 168 27 27 37 37 050 168 168 27 27 37 37 050 161 161 79 79 24 24 050 161 161 79 79 24 24 Sechedumase Rural Bank PLC. Owura katofie wie die na abeka twa to akyere ye. Kakra maka inde me yechi achema kwachi oba kase ye da na ase bebre so fo adwuma pa oye ma Sechedumase Rural Bank. Wow. Kese che yen customers na obi ani enya adwuma bia no wadaroma yesro just walk into any branch of ours bia same bubu account cra kwhwe go and have a feel of the way I am branch in it. Na hwe yen services to the way it because we always try to wow our customers. Wow. Ya mention bibia so. Yeah, that was mpanyum for. Adofo Sechedumase Rural Bank PLC. Media ya me fe wo mo hokra ne se. Wo de loan hu asemu ene ya kan. Yenya wire loan ne de ato account ni mo de ama wo no. Wo pe kra mema ha magic number no. Wo edam no na wo connect na tu no na wo connect yini nkakra de ye de ode ye. Omo ye very powerful. Enti ya kan oni akeka ho woni account wa ha mana moto wutua wadwuma yefo ne kafa baabi wo mo tete adwuma yefo ne dodo yi wo mo nyina afo mo bra Sechedumase Rural Bank PLC wate na hana enhyehyɛ ye pa no ewo mentumi ambisa bibi amawo a any question a wopese obisa enquiries bia pese oye no CEO ne no ma ankasa ne abo amawo no 050 168 27 37 and 050 161 79 24 fresa number we see ya na woni adwumawura enkasa de wonte ase no odum nchirichiri bonsom fama ho na wiei Asasu Herbal Center for monso ye bechi achiamo na yabom abaso pa enuanom ne adofo amutie Asasu Herbal Center and the kubi herbal powder no ode ye adwuma ede boayen na wie mekan se wo ye bema na wo mpese sebe de mawura yi ekomu na ode obi baba nso bekomu bia wo hia kubi herbal powder wate se bibi nti ama wo japade afo ye ketekete atwekom ekofom a wonya kubi herbal powder no a me se wo de kubensu a pe nkakrachi we wo bai na nkwa pani kubensuo no anya ni kubi heba pa da ni bi no akanum na wotika mu a wo ba nyina wo sepe na de nkakrakraba wati ase nka case close ana wanya wonsuo hia de bi no na wasa kubi heba pa da ni bi dia wo no na wakanum wo sepe wa de nkakrakra no eboa obema 2 minutes away wati ase enkruma ema ne mpe ebe ye firi hwa ma ho ato ebe ma wo mensem agina brane kubi herbal powder ejetua to ya Asasu Herbal Center for na de aba papa wono na de sa duro we yaba wo ye sofo ye frɛ ne sofo asamoa na wodi bia beja ewo Otec FM ha
ɛna wokɔ Misty Heba ne Brother require wumbromu a ebi wɔ hɔ wokɔ Freddie Mens ɛne Colinac enso wɔ Ashtown hɔ a ebi wɔ hɔ Ofata drugstore ɛwɔ Abuakwa Kofodia station hɔ ebi wɔ hɔ Ofata drugstore ba ko mfensi adankwa a me be Roma asɔre no ɛhɔ nso bi wɔ hɔ wokɔ Fodwo Heba Yaw Asante bekwai ebi wɔ hɔ Smart Heba wɔ Boase afei Tech Junction Kumasi Tech Junction atonsu for trotro ne taxi station hɔ no obi ton phone accessories otoku bi Heba powder ne bi de aya maninti onuadofo a wo Abuakwa ne mpotemo Oasis Plaza no stores we to nuo wo nyina no obi a wo kubi Heba powder ne bi baabi a ye to nuo wo mpotemo no wokɔ bisa ne bi ni hɔ a fresofo asamoa no wona wonkasa number ne ye 0244 166602 and 0243 505775 when you could be for number Asasu Heba Center Frewonom only one kasa they won't yasi be a navy one munchri munso no one famau na navy goes way funura home yet the Kumasi Asafu labor any a walk Edani enkan na ye kokobot building no ye ni ne die nimhwe wo de wunya duru Kumasi Asafu labor ho na bisa se wo pe ankra to a wo hunu goswe funura ho mawie na hei efa we ye ho ntoto ye ne ho nhyehyɛ ye de ebusia panyini fa be hye ye nsa ye beye bibia kama de amawo ena wa wutie se nioma yei na wonso hia ewo wayiem se wo de hye a wawuo no kotu ana suitu abepam de ahye no bra ye tobi be topapa no ana wo de wa wontuma kente bi yempam ne yemfa nhye ode hye no ye beye ne saa de amawo eyi a wo ye ketri nuane nom ne ade no ye no ano nuane pamfa nsefo ne nyina no ye beye ne kama ne de amawo afei baabi a odeda ode hye no ye mesiesie ho emfa mawo ye besie baabi a wo ye wayie no ye meye grand decoration no ye beye adaka no wo pe foreign ana local ye beye de amawo wo pe enapa aseopa ejapa onuapa papa customized flowers ni nyina no ye wo bi ye wo awusiado ye wo kaye do de hye nbedi atrentwe kozi se wo de ne bekọ akoto na dem na mudin any your picture roller board your video service normal drone normal video ni drone de ni nyina ye wo bi any your mranti a etumi di adaka ye display enioma ye ka nyina ye enioma ye ton no utumi betu bi nsokoton na utumi ton nkronkon so de kodi udwuma God's way funua home ye ne ka ye yo ye number 0243 73 7457 and 0266 194 678 unya fresh akuma we ya God's way funua home for ebeje so ya no be kasa na ya boawo and da sebre imu plus capsules da sebre Heba and research center wo na akofa se duru we yaba na da sebre imu plus capsules na nuanom duro we edia eje eni anwanwadwuma eye no enya asem ketwa onipa wutie mie se da sebre imu plus ebi menwa enekeka ho da sebre nro na wode aba na ye miensa se wobetumi ankanyane miensa nyina bi na fa hwen ho fa bo ho ban beboa opa imu plus capsules no se wunya eboa wo ememugya atrentwie die wo nipadua mu no eye kama wa wuntiri mu twetwen onipadua ye adwuma kakra na wabrɛ wakiri brɛmu to de bia no aye titiriti wonso wuntwa tawu wɔ mpaso oba uninsa wonso tumi ye mrebi be masia untumi nwe be ma wonso oba sima kama wonso untumi nwe wuhia da sebre imu plus capsules edro we wonom a esiesie hormones entimu amopa awo kra no mununum bi na beboa mo mo nsabuo mu ye wononom a esiesie wona tissues no ene bo ho bantia infections bia da sebre imu plus capsules edro na edro ye wo da sebre Heba mixture eno de so ye oba be ma na wakote enemu yade bi na tete wa wadronie wo ye oba wo nsabuom issue bia wo wom bia no wadrodie se wo nso ye obi abema ensuo ana oba ensuo ka onipadua na honam kekaw to da sebre Heba mixture ni bi wo jonso tumi tawa ya ase wo ye ade yi ntumi ma wo bre wa hwe ye de roba be kwa akotum wo nya da sebre Heba mixture na no mo a wawie ye wo da sebre blood tonic wo moja awie na amu animu aye hoye yo enti wakoma tumi bo pim ni nyina anya de pa peda sebre blood tonic ni ni wasemaw enu wo bo taka fimfia ha obeya bi okọ
Habne pharmacy wa asafo ho ubenya bi ukofre demens Colinac Breza require monomne miaya ye to nuomu a upebi atu aton a kotubi da sebre nu pei adofo ejetuato ye number ne bibi ne na wonte ase afre ye 0535 01 0442 0535 01 0442 Nana B Herbal adofo on the Nana B Go Herbal mixture ene ne capsules no so aba edroi adanse amanfo di wo ho no eni soso enti wa wutie me na nam yade bi pa ba be yeziba e wo so ha wa breo na de yeziba wa bra bomu bia no se ye nam yade a wunya Nana B Go Herbal mixture ne capsules no a e be bone bongarat amwanya ho enam yade enti hede obema ho aye enam yade enti menua ba hwensan nini bi esisi ubi so enam yade enti wonkomo no enka boni bi epie firi hoba na nye enam yade enti hwe ba ma atwe atwe akohyem e ma no mpe be pe na na bi ninwe bi eduro ba ko box ba ko ni mi enu nyina ne hyem ensuo ni hyem topa ye ne hye ho na wodi nsuo no be memene topa ye no wawie ba bi eto no bi akọ abenya bi na bi number 0549 999253 0549 99 9253 unya fresa homa we ya na bi no ankasa beje so no ne wakasa na we traditional Dr. Dawood opanyini wona woda Dawood Eba hospital ano nyankopon hwa no onye okese anuanom ne adofo ye kan Dawood Herbal Hospital osi dua ma yaresa ene wa wutie me na yade bi akyekyere wabo ho na wo ye ho hwie ba bia se so tutu ana ma oba Dawood Herbal Hospital ejeso krapa Metro Junction hwa enesie woni Dr. Dawood mehia na ne papa ni hia obenyu ahoto mo amode ye asikyire yade stroke nwodwe anamu jabroso hepatitis B anenam yade bi adokro wa ya enko wode ye ulcer baabi eda obia ana prostate mu hawi enwenye bi wode mrewe wompem ana obema ne da form bem doctor say apejano obema obi apejano oba fa brodo na house si yade ana koko na etete wo Dawood Herbal Hospital ene biaya esesa woba ya number nie wode efre yen na one yen kasa 0244 886437 ena 020 168 1717 we vim champagne energy drink eno na eko eno na yede body so won so pesa wo body bia vim champagne energy drink eno na ema wonye da ye kan ye hia da moment wo ba bia wo enti dwumadie bia wo di a wo to nsa fredi padom no say ye wedding ye party bi naming ceremony bi host boys ma vim champagne energy drink ba kwa boys be feel girls be feel kire say onum vim champagne energy drink ma instant boost every sip ma vim no every sip ma vigor every sip ma vitality ma oni wan kasa moment enti sabre ya wutie mi dwumadie bi a wodie me bi mrase na wan so a wonam awi akata ba yisui wa unze upu hia bibi de atwu mnim ura store ho supermarket wo ma me no to drinks no ka kire nse oma vim champagne energy drink em boost you na fato awadwuma so Trillium Industrial Limited for ye ne aba for bulk purchase o pedodo fresa number 0322 190877 0322 190877 unya fresa homa wiya vim champagne energy drink ye ne aba ye beje so ye ne nso akasa ne akire nsem nso de amawo awiei onyame wo ho heba yene yede basa lupa no aba basa heba capsules no se wo ye obi a wo yefunu yade yi ka ne hune fie gya dumu a wodura wo hia ye basa heba capsules oba wo nsabu onye bema wo de na ye 2 minutes koko bi aboto e pai ye hwe ho kire we ko asa ba bi ewu no basa heba capsules infections ye hawo ana cholesterol ye se ye wosoro sebe emrewe wo mpam wonya basa heba capsules bi na so no mo a e boa wo ma asumdue ba fie ho ye wo basa heba ointment eno de me se abatan no munya bi srasra mo ma no a
hwɛ asabra ha kwadaa no asramo ha no entosi ha no pampers rashesen ha no ahohye bia amane so basa heba ointment no eye adu papa na wo panyini kakagya nse wo nsa no na moyere ose ye ntima wuntumi nyi ho ebefiri ho honam kankan wura nipa mu ane ye ebekọ na ntemu apropro nipadua mu yaw no fa basa heba ointment ni bi fa twitwi ebeye ni nyina de amawo oba KNG Mr. Badani Heba Colenac PFA Freddie Mens baby eton no bia no a ubenya no bia number eye 0244 267725 0244 267725 offer number we are basa for ye beje so ye ni ane no bekasa na ya kire nsemu nso ede amawo mesremo ma menchia ma menes Maaminas ya oye apomuden ahotoso dwumadie ewu Otec FM ha maaminas mechiawo ena wi megina sa kwanya we so no maka kire o manfo nyina se ye free glaucoma screening ewo yaso ye kire se ye de market World Glaucoma Week celebration enti wa wutie me by Grace Medical Center ena this anka boy ma the general public say ye free glaucoma screening nyankopon ya adoma efiada and the 20th March 2026 anopa no twepepepe ni ahyase enti wa wutie me bo ho ban bo wani ho ban na bo nipadua ne ho ban bra na sa free glaucoma screening a ye ewo by Grace Medical Center premises hwa ye be DVL office ye wo breman no ho bra na unso fa kwanya ne so na nyabi na hya ne nsuo se free ne de ebeye ni ahwehwehwe hu se bibia ye kama na emom se chimato biba ne prescribe aduro e de maude a ende ye wa na abeto for any further enquiries no afre yen yesi know your glaucoma status your number ye 0244 97 6805 0244 97 6805 first number we by Grace for ahoma enono adofoni adehye moma menumunsuo meba mebusa awura yi se anyanyam bia ono ankasa ne haupa and say ntia waba ese yehunu de eha awura no se ye kasa de security mine ene linke no edene ma no obeji anwea de akosi se fiewura adwe o afedi de akowie eye me ho wabebe eno na ewura na kadru enti die pa ne hano enti awaba security mine de also blocko right odo to blacklist na security mine no mesrebusa wo ose ope pacho debi wanse ope ono de me fa ne se odne me bibi ti se ba odo ye bibi te se ba mitimi frɛ no o da bia firu ana kusi na bode bɛn na wo ye yenti e ma ne bra kresew no na mennim ade kode a potia me koye so mbusa na o se nya mianim no nyakopo anim ne hundim ade a eye ya me lamba ne koto blacklist na wode ma obi wode ne phone ma obi so won sensa ne bi ma no na ntimi hu se eno nti na ma me phone me number ne koto blacklist de a wonim timi a me call no ho anopa na me a me kodje ne phone na me yi me number de free blacklist we ndia wo de beto so kro ntumi mfa soro no eno kra se soro no ye insensitive eye webi webia sane excessive say no atiefo ni adofo me pam cha o madin kan de akere no na ye no sane etie no me pese mu hunu de kratch ne be ho no de obe ho no bra Facebook ne so ana YouTube ne so bra Facebook ne so ana YouTube ne so enti na mbusa ne se eye we bia ono nso se eye bia kwadwo ne yoma me na ye hwe me se yisro no free ho ne nka ha no ubenya sam na kwato apon wo enti we dia yesasi sa tweko
enti when what can China tone baako na me de na we kwa de domina say fete no me de na nheda nya de fete me sa emu emre odi ni mu emre enti no odi won saso ma no anse ehona ti na ye we bia type we bia no so I say red be edit the moon as color say cream say odi ani say ya bi na say red bi sa de dem what power ho kire na but there be me ade so obeka no kra oba na me de blanket akire me ho nti blanket ne gugu me ho asa de be ye kra onti me nso me mu nti na ma me koyi sa blanket no e de gugu me okay nti atiefo wo se ye we bia o se ye we bia na wono ne de na kokoko kakra e de dedem nti ye bi e na akoa no wahyeda aba betete ureya sebe wode aba be ho no me ba mo adama mo ma menum nsuo na memra apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye onwanwa mo eduro ye ma genua wa bi abusua pomudin hu hia me yie esne bibia enti me ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and you also wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer ma je dure di pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho our pharmacist na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free se require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi yi atum. Obi benya wa na free yade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule e na selenium e na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke e na de na pos wa Future Life Smart Food bebo afei de aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic area no so boa wani a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crime wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that ho ban Ora bra dabia
sanopo awio anwumero mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efi kama wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfi duduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Wofa na se break kwesi sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wamo nkwaba mu wamo anya branches mako enwotre ena wamanya eye 3 mobilization centers ensoso aka eho jumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wamodi mu akotene eyi na wamunwuma pa wamo eye no ebi enie wamugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wamo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi am de betreme dwumemu na kwambe na mefoso amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye juma efo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omohihye no ho pa. Ne me hu omochi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edi nhwe animu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so ho a. Post office no achipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo ben health center no chechere afija kwa abre omo ben police station no enu ntise ya frefra 05016827737 ana 05016179224 Seche Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands free, any phone accessory bia se wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Same kind se krom hadie woni adepa hene no se me mochira akwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa ahanye kom abusuapani ebekasa titru ni ema no emema mo so moka ho eye abusuapani kasa yo abusuachia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nya nmonyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo yie ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efuru se de omanfo enim di panabra no ote ase pepepe ambulance ane car papa wo de fefunu poor bearers emrantia wo su efunu de machi enhwen asiedie efuru no ntade local ne foreign nyina picture roller boards
video coverage me kaja de God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services enu anuane wo yiase e wo asofo a wo ye wufusom wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there. She said everything under one roof. Ebusia penny, where the entwaso biu. God's Way Funeral Home noa. I need the right company no. Na ye be hu wan. Owo kumasa safu leba. Kani koko board dano enhwe nimu hwa. Mudru a mumusa ankrato ana momfre 0322 006 221 ana 0243 73 74 57 and 0266 1946 78. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, Yadamase. Yakoya, Yasamba, aha, ye 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi Jumedino, Edna, Wasungusua, and every wuti, and every akruya so, oh, hey. Nene day Osipes Enterprise fonso nyankopon hyiamo na onyemo kese sa wo be kumase hakejetie Dubai market ni mu a police station ne nchen pe hona Osipes Enterprise for yewo na nuanom ye de ye ne aya kurukra kwa manone yakofa perfumes a ewo din na ye papa ne bo ne da form ya fa de abrɛw atufo nsa no beto ne nkronko enti wholesale retail betu bi koton kyerese ne bo ne wo fom wa ha eye atufuo bo enti wo besusu betumi aton anyamfa so na beto ne nkronko e wo yenso ye nche na nya value for your money what you say so wo perfume bi te say Assad Polo Club de Nuit Midlot any other brands a wo de na wo use na eje ono beje ne papa de wo nim se wo use no sentana wo use no brand ya ma ne papa original ya ne bo nso da form ene ye wo slippers e ma ne mema nso de ye wo Adidas ye wo Nike ye wo Gucci ye wo Hermes ye wo Versace ene dodo na wonso be slipper papa na wonso use wate ana betu bi koton adwuma ni o man mu sa na wo kan bra sika kakra bi fa betu bi na wonso fa nante ubenya sika wate bibi nie na apesa ofre ye ne a ye number ne ye 0249 238370 and 050 25 20634 ofresa homa we ya Osipes Enterprise ye beje so na ye de wakasa and the fear some 3 Hepa plus Pavi plus boss and no you know me ensa ebenech eba for and de say no yaba enui na se wunya bi na se wono no mu nia da ze ne ya wutie me no kre me se wo se eboa wo nipadua na hoden hwe wutie mi stroke yade bi abobɔ esi kire yade nie mo jabruso nie waye srade na dore wuntini ni munti moja ni ntumi ni atrentwe ye wo ho ana onipadua no ba bi wo so obi ho ana tenka teko obi ho nso a waye mre pa wompam infections nti nipa ni ahoto ta fodo ha onipadua mu ya hwe de titi wo bia no dwene se wo ye nipadua na hoden no yie ma ni gina ya ebeko atia no eno na Hepa Plus Pavi Plasmos eboa wo sa kwan so ama unipadua na hoden na gina brame se beya ebeko atia sa yade we nyina baby eton no bia awuramu ate okwa so pe Hepa Plus Pavi na Plasmos ye yusu miensa ni nyina abom ye wo bia nsuo ene wo bia nso topa ye onti bibia ase ano afre eye 0542 778572 ena 059 1367898 and the Volta Drill Limited enso okumazi krodua imu ahojo da ban ene main office ne wo se wo besunwan tachiman ne do man nyina nso a ye won krabata ho ye ne etunsu papa no ye wo animdifo animu nsuo tu ye wo mfidipa ye di twabuom kobo na ya se twinsu papa no e de mawo aya sibia ni omapankwa ne wo ho ati ase ebo kese bi ne butu so ye be pam ni atwensuo de amawo ufie ho wadwuma mu ho o property ne so ana wo pese nsuo adwuma na wo ya woni Volta Drill fon to kese emfidi a eye papa a wonsu be hia na ade ayadwuma no ye beboa wa kraba be hyehye e wo mamu de amawo problem bi a wanya wo boho ne nso hu bia no ma Volta Drill mrem kwanchefo no betu ye no wo bre ni emesiesie ne kama mfa mawo ye number ye 0244 29
9520 0244 29 9520 and 0266 43 2210. Okay, mewura wotimanim sese ya woti hoyi die pa ne hiawo ana ehawonti a krachi dia wabeye wi eno hunti waba die ne hiawo die na apese yem wa wonyema epacho say de hia me pa yese yese ntimi hu omra na yenkoye check up say menyem say o ma ya rebe ye ko check ye ko lab na ye ko hwewe nyina na se bibie ne hono a de o ka so obeya ma me no ya no nti obewura me dem ma o ne force be ye me sa no ono me so me de force oje na nyina na metumi age TV ni ade ne de ehu hia na emom 2000 Ghana cedis no ka so de mama ya adwuma ne de na monye mame no nti na eba nti onko hwehwe omugya mu se wunya yare ana wonyem eno ye baako mienu so the force wa be found there any 2000 na wono nso ka so de be mu aye adwuma no nso the force oje because me hwe na se nya dia obeti o pemene ofrew patcho de bi on frame ofrew bio frame microphone na me di ne number ma mo ka no mo ka chense na wo jimi frame na wo no bia ko yesei nipa no wo sa ukura ka wo sa wo de bia ka frame na nsana o frame so nya atem papa bia na obeka kire ofrew a wo se de frame ai mi guso eska no me de asem we waka de akire no se boshe no shell no onfa ma wo o mesem ye nko no nko hwehwe omugya mu se wonyema na wunya ayare bia no akasa de menka be bisa nche but de ato obi enima ma nipa na ka akire okay enunti na obai enunti na akohwe na wonyema obai dey patron ne ye ka ho asem ye be ka ho asem nka be yi ana nka be wo patron yi de minyi mu ada wo okay na wonyi ni se kama na atua wo ka utihwi kama unim kama patron wonyi ni se ono na atua wo ka patron wo kwan be so ada ro bone a wususu ye se nka wo de koye fiewura na sa bone no wa me de adiw wanua na me sai ni mom de nya ne bone mu se wo de kwosesa na adwene na dwen sesa ne se enkuno enkuno na dwen sesa na kwosesa na ye ni jefu ano o ye ne dai da bi na se bi e kwosesa na adwene o unso no so de kwan wode menam so na nye tobo wo kwosesa fiewura adwen nipa a wode anwe kwosesa na adwen na nipa ne nso aba be ye o sa de wi enti akwa ba boni be kum bonefo e na aye o sei uhunu ne sa fatwa debi ka hunu sa nso ankeye atiefo abaya no kama bio onye abaya sebe mesre kanfo otemanim hai obusi kama krokro wa kama na sauti radio bi abehu obebe wo me say obebe nanka wo se wo roro na tade essence ro no adwomboni abanitrim ada na senka wo mpe a wo buto hwe na wo mpiem freedom ho na wo tado koso ada ho kosi so woro ma ne ka sebe ne be ma wo de bebe ebacho ene se me mumu de ye kana say me ye se me hu se de me ntimi nche ma obeti me no se me ma ne hu se ha sa na mpesa me kan me ma ne hu se me ni abre odi ka wo ne ho face no me ma ne hu se me ni abre e ma wo sa ye ade na wan sori anwane e ho no mo ye me dan pie na wo no ahye ho na heat ne kana so no nso be pia ko no de adwensa ama utrim enti obi nso wa abonten obeka se ne 20 million na wo penti na wo share da ma ne bie ye no so ode no be ye cross na de age 20 no no de na me enu ne kru ne se me ka se eti sa na me boa ana aho kire nso ene ma wo de ma ne bie ya se wo pe 20 age anya ne 20 ame paji o so one me betna de a so no na share boss e obaba miska ye adwuma enti na wankase wo de 20 ma me na makọ debi ana me nso ni mitim sa me nso me beje ne 20 na me nso makọ debi na emom no sisi e me hwe no wankasa ne ya anya de one me betna na de kitikiti antumi ankiki umpu ubetumi agire so no betna wadawo ma se ya de kitikiti but se e beta ba se be kwa lab na akofa asem kese akofa de kese aba ya re kese ni hunso na akome ho ne ade na wada ana awodadie emunchia abayai
Udide Christabel Enyan Pepra Akokere College of Education mu ena wusua wade Oba Christabel wenya afeko ede aka onfie hone na wiai eye wawodai wa se eben oso wo fasa akwanya wi so na wa wihyew a happy birthday wasere odoma nkoma ne nsem nhira na ho bambo ne nyinkyira ne nkwa husan no de amaw happy birthday to you Oba Christabel. God bless you. Afei udi de say Jeffrey oye biology master ewo Agugu State College mu say wenya afeko e de aka onfie ho na naye wawodai ye maw happy birthday Nyankopon hira ontutu anamonsie omwawo na wonka wo ho ewo ade nyina mu. God bless you. Arafo mo se ye kan krache no a ewurai de na ba no me mo ni din na me mbisa ewurai nso mashada mienu se ye ya me ne wo kasa yi owura na nkasa ni mfo nyini unyi mfa nkyere me ya wono no obeyire ewurai no obi ho no eno nso ni nyina wa ha nanso me mfa nkyere wansa good morning wani we dia wa machu kakra wetumi ayire no machu kakra memani ahoto he wo be ahwede wo bi o no ahwe ya benya asem ebinie mabedwafo bebam na mama mo ato nsa frekra che na mama sese ya se dia awura no wakofa aba no dia wokɔhwe ye no ho resource aba enti womra dia hia awura ni so onkoye ni mogya mu nhwehwemu se wo hu se wakote bibi ana se wafa afuro eno ye baako so the force wa bewe dia ono nso the force beje sa 2000 no na wontina ne baby enwene ne ho ana se so opene dia wonko so ano ne ntina na media ha me eni se wow si bibi kitwe antumi anhyeki umpo na so no betena so no no tena na still se bibi kitwa na ne wo wa ebede na wonzo ani age was a relationship ni mu okay Jarenas fo abedu after mumieni wo no monkomo kakra Jarenas akwaba eso na sabre aduana na nya du that's right enti ena wiei ma ye Jarenas bibi na ye nso ye mobo yo but that's it Drew time said ya Jarenas time ene ye duro no ye beka enupa na ya ka apomden sem akire wona ba bia obenya bi ato enun bi na wanom na so apomden etimi CP asita nti ye wiei ye chia ya hwefo mo hwe ya be fontenten fidie ne so ene abedwafo a sabre mo tin kwankwanu ase eti Asem Beba Dabi gise onyame wo hyehira mo na da nyina mo fo fidie ento Otec Asem Beba Dabi na Krobea ne na bedwafo mo bo adwuma pa dasie bro mo som komaseman ne Ghana man nyina dasie bro dasie nyame wo hyira mo amen no to mu gidim amen ma mo nkase bia soma mo som nipa ne sofu nyame dwuma na mo ye no nyame dwuma kese pa hawa da sofofo so wo ntimi bebre na ntimi nka ho asem na mo ye ho adwuma no na mo ye no ti esese obade Nyankopon wonto mu gidiem na won hyira mo no ma mo kwatenten na mo ntimi nya adwuma se emo Nyankopon adwuma no ma bibia anya kama na ya ba no Jarenas ya ba no apabiri mu pa na idi akire boba de echenkuri powerful nyasem ketwa powerful na ewie die yikura yensem Jarenas enu ahodo nan Jarenas eba mesha Jarenas viku Jarenas natural capsules na Jarenas calic mesha na ewie idi yedi hu komo eye Jarenas calic mesha no de bia na ye betena ha ye kan ho asem obu onu ma ye kan calic asem a obebu na ni aguso mfa nkoto na ntwinam mfa ngufufu ni yo na ntwinam so awo wie no eniema esa akofra be ni padua no aduane kwa so wodi so nsa ni ntamu non kron kobo no ndumo afi na chese yaba esi wodurom
ya ye wo fufuo ye ka se nso sade nam sade eta ho peche odi wie ya odunko okoda mesrew eye wo haw kese na odi manipadua no wo de stress atu nipadua no so ya wo senka ahoɔden nipadua no etimi nya no mesrew wama ne mmerɛ ɛba fam immune system no ya wo se obade nyankopɔn de mani padua no na danda nyina wotimi nya wapɔmuden etimi sɔle kɔ adwuma ewiase mu nana sade achi na won kwa na woni adwuma wokɔya na sika ne ubotoma ni birisam o ni birisam enti na da bia ebetena ha menka se o ya no nuro da bi ye pɛ wapɔmuden ye maame ne papa it is a we wotimi nka mesrew Jerinas Kalik Meshano ko pebi nonom na wohuru ni paduanim tozeke aba ni paduanim ede haw ensunsuaso bone brew na kyese wan hwe ana wo konse de ntem no mesrew boni padua ho ban ho na watimi anyina che wache papa yese nwa wo ohun ne ho so hwe a ene onyini beye tope eti wo se wa nwe wo ho no amo ho ban no asisi nyema bia no kwan na aka se we de madidi masole yes wonyale o wawu mesrew emayempe saade ni bi wa abusuanim mesrew trase che nanom Jerinas Kalik Meshano efa ohuru ni paduanim wo haw bia woni paduanim bia no eyi na pie ama wafo apomuden edi so ama nyema nyina ye kama ede amount mesrew de bia mekon mesu timi nya adaaje edo ka ekɔ fitem sɛ yɛnkɔ service ɛnkɔ mechanic hɔ ɛnkɔ service na mesrew wo so ɛpɛ unipadua ho pomosi brɛ pɛ ho adaadeɛ esiesie nipadua no ɛma nipadua no ne nkwamwa na ɔbɔade nyankopɔn de ma wɔ no sɛ wobɔ nkwamwa no ban a ɛma yare bia ntimi ma wo ma yare nyinaa edwane away sɛ nso so wotena hɔ na obu ani gu so a wobon sɛ na wo frɛfrɛ yare bebree atwitwe ba nipaduanim etimisrew aduru awiei me kanfo ama wo ne bɛboaw ebedi wakaginamu Jerinas Kalik Meshano mese kopebi nom ɛbɛboaw ama wasiesie nipadua no woda wobon sɛ wada na fom obo no ma na dwoa kɔ kɛtɛ so no wobon sɛ wasi dumienu hɔ donko hɔ kɔ no masɔle makɔhwie nsuo ɛdai agumi ho makɔfa taa o me dia bonsuom emfifra efiri mesrew ɛnyɛ saa tam no na nyankopɔn adom ewiem nyina yɛ din ewiem adwo no wo de afei na kyɛsɛ emfifre efiri hɔ mesrew awia efifre efiri edu anadwo so na akɔdan so a efifre efiri dabi ɛnneɛma bi tikyima ɛwɔ nipadua no mu a mesrew Jerinas Kalik Meshano ena ebesiesie ama nneɛma nyinaa ayɛ kama da bia meka o me se akoma no ye no ne engine a ye de nam etisa akoma no temache obi ba ho se pɛ nipadua no ena kyese ehwe ase ya no etimisrew se cholesterol bi ana fatty liver bi kyese abani saade bi aba akoma no ho a mesrew Jerinas Kalik Meshano ena ebe hohoro saa nyema we nyina ama enkwamwa no organs na obade nyankopon ede buo ni padua no ama ni padua no betima gina brane no mesrew Jerinas Kalik Meshano ena ebe yi saa ha we nyina afiri kyese organs ni nyina ho ede ama immune system no etimi gina brane etimi gina pampe ama nyema nyina edai akọ kama ede ama etiawie Jerinas Kalik Meshano ena me kan for ma number no 0241 81 46 77 0241 81 46 77 for Dr. Cecilia from Pennyfo nanim Pennyfo entwetwe nkomo ebeboa ama wo site na wo hwa ade a wo huni ye wo bon se wuti no edwa wo ka sa continuous misro ononom Jerinas Kalik no boa ama nyema nyina ye kama obo so otimi se akoma no pompe kontente wo ye bibi kakra bi na wa bre no wote so ha misro o haw kase na eba akoma no so kire se nom Jerinas Kalik Meshano afei obo so a wosemeto ase meya menankokom atwetweme misro ma emogya ne entimi nia furusane ma wonam ma wonsam kire se wotimi se wonan no di tia hono ma emu edudu
dudu I said do for chiano was me de na etia dabi emoja no entimi penetrate emfa veins nim ema emoja ni ntimi emfro ye etimi sro ba huhuru emoja nim e de amount ama emoja ni emu ada ho from ama nyama nyina hedai akọ kama e de amount eti say pressure dia eye gerinas calic meshano ena bebo uyo bia udidi anajo said the american no ubon say sugar level no sra na airco gerinas calic meshano ena ebe yini nyina firi ho obo no ma otim say oye wodidi anajo a na hangover no wotwa bia na hangover no action no mesro edra ebe yina firi ho eye gerinas calic meshano mesro uyo bia udi cholesterol niema mesro eye gerinas calic meshano ena be siesie ebe yisa hawe nyina afiri ho eti awiai wotemenka se wunua bi ana wo maame bi ana papa bi ena ewo sa wo hawo na ka kire ne se ontumirika enko herbal shop ahodo chemical shop ahodo pharmacy shop ahodo no enko pe gerinas calic meshano bi anonom ebeboa no asiesie ni padua no ama enkwamwa ni nyina aye kama e de amano afei eye waste na e hawo dia eye gerinas vico bema oba wotemenka na wosisi no wotimi se odasani wokọ wotimi se wachefri ni padua no so ema ehwenchen a edura betene wasi kwam na niema nyina be kama e de amount eye gerinas vico meshano pebi no aduro no yiti ye kokọ okwa wo se opa gerinas ye nupa na etu waist pains ase no eye body pains pa se eye arthritis ehunam tutuo obi wono ma ensuo to awoba chese woyɛ no ho bibia enye ye wɔgye no ho enye mesrɛw sɛ ɛyɛ rheumatism so ɛna ɛtete wa mesrɛw ɛyɛ gerinas vico meshano ɛna bɛboa ayi saa hawe nyina ɛde afiri hɔ mesrɛw obi a woyɛ adwumaden carpentani masini kyɛsɛ woyɛ driver ni wachim stia na wotimi sɛ wabasa no wabasa kyɛsɛ woyɛ farmer kyɛsɛ wadra ma wosisi no ade utwi preko pe mesrɛw ɛyɛ gerinas vico no ene besiesieo ayi saa hawo ni nyina ɛde afiri hɔ afei bɛma kyɛsɛ wokosina ni mu a under 1 minute no obu ahwe timkaja na wodofo bu sa sɛ wawie mesrɛw ɛyɛ ni wusɛm bɛma wotemenka wie ya ɔba wotemenka na wokunu sɛn gwase we ebi ɛto ɛma wo so wonte dɛ wontimi ntibi wie a mesrɛw ɛyɛ gerinas vico no kopebe no nom kyɛsɛ wo be disura di form ama niema nyina yɛ kama ama more piafo ni aka se abeme na so ti ase koye sa na anko ya bo se ni atudin kwaku papa ya papa eye ngwase ye misro eye gerinas vico meshano ene beboa amane nyina aye kama afei gerinas herbal meshano etidi ene ha wutimi se da bia wa test okwa ne ka kire malaria na ha misro wadro eye gerinas herbal meshano kopebi no na emwa na entu malaria no ase emfama say ye jaundice typhoid ulcer title oba ubunsa emeye menstrual pain menstrual disorder ubunsa na echina na atwa mesro wan hwe ya na wofu no pompia na air pompe ba wan hwe ya beka se oba wonyim na so na wonyim mogya no na air kroto ne ho nkakra say ye infections enam yare be ma no oba ye no so na title wa waduro eye gerinas herbal meshano yitini eye green kopebinom ebeboa ama niema nyina ye kama ede amount afei herbal capsules no unum ni nsuo no na de capsules no so ewo no ama niema nyina ye kama ede ama wawiai na megidi se mede ma no sie na Asem Beba Dabi dwumadi atoa so yi me kanfo ma se Krobea baabi eto no ne etu no de kewo emrom chese Fredimens ewo keo apedan kenso emromu Danny Farmer esuso ewo emromu quality na kenso so ewo Ashton Main Street mu wonu ma oso so onsa ebeka edro ni bi na afei Ashton so okọ Gigard Herbal so a onsa ebeka enro ya ye ka ho asemi na so atimi akotobi na watu unyale wanyina ase na wa continue pain ama ni nyina yedai afiri ho e de amount na mede ma no sie ye number etwato no e ye 81 46 from Pennyforce sia good na me gidi se nana mede ma no asi yankopon sha nso eme adofo jarenasa wate enui ho nsem no mana moto ura baabi eto ne aduro bia kopedri bito na wunya bi na se ono no mo a nokre me se wo se ebeboa wo pa enti ene
Jerry Nasen so yadawase se obaye. And a simple plus phone accessories in so etaye chi. Na nuanom ni adofo me se kanu kure bio na masel se wo pe phone accessories a eye papa. Simple plus brand no necessary we choose. Say your phone chargers. Open power bank, batteries, hands free, earpiece, Bluetooth earpiece, neck Bluetooth, and a headset. Branda yajia tum. Waya gane ninti wakoye ne pane diaba omeyimu eye simple plus diano. And you may to be cotton bone wo from NSI ye papa wow de bejudin. Open phone covers, iPod ni protectors in anwa bra. And a betoning croconso. Nenya value for your money. Oba kumasi ya kejetia na ujina Dubai getu enimu ha. Abrosani eni Dubai getu ni die nimshano. Eye echamfo inside no. Aha, fobra first floor neso. Simple plus wo. Ena kejetia enkane baby ana hoye toilet da hono. Masala chine nchen hono. Simple plus wa sheba konso ho. Ne number ye 0244 59 0374 ena 0241 709636 obo we be a boy ne mai enenso maami amu ni din eni amfamfo nyini bia anso antoso inti mama otu ate akra me da se asemo na bayu afefe fese na abayu aboko de de nti na niam bi se koso wa bra ba mu dwen ho sai usuban na nya na pacho de bi na ka fi ade emema bo todwe pa emema dodo se na o hwe a usi su kakra o no maye pacho won ka wadaro manke kan asem ye kan we no ho asem we ya okay matena se toaso na ho ya me nwanwa kakra yo akra krache no we dey awura no kra we dey afi we do amana tufuo bu adentia 2000 na one chop 2000 me am dem wasa be yire me na de obo wasa be bi ho we obi ka se tumu a obetum ana ateso abeteso pacho once the crime ni na tumu so ne emuntum so dia mintum enwa ebona aba 20 na the trim ya sem na one chop so for 20 ade but when say be a one chop for 20 but I no na cast what mama me dey aye adwuma me so minim so wona me bada ba ko pe no wo jam esi wo me say ntina yo krache ba bi a wo bia ye hia wo if say na asem na me ya no ma bi hwema so ndi wo ba na betimi a kire mu yi amaye say wo ba sha ndanika na wo se ya dwe ho na wo ba ho mfo enya atimi awura mu kuro ensem bebre wo mu ayende me aye ma adwe mu kesene enti krache ba bi a wo bia bra na so be kire wo famu de se te sa so de a wo ba na kuta 2000 awura yi wo de ni tirimu nya den kra o de amount fu obo na waba na ya hwe ne yaka akra emma eduru se ya ma yani na ho emma de sa o ma ho kwan na wo de aho kire se wo de begigi wanimu a wani betie no na sania ye kan na emma be se wo ho aye dezi obia wonam obia ka se wo ma ni sika ya adwuma na otimi tu sika bi din kire no nko ade a e wo se wo ma ne kwan ma ne be ho o be dwen so a meba abeje onya ka se mema usika ya adwuma nko ade a o pesika ya adwuma ntino e wo se o ma kwan na o se o yesa sin wani na yemfa wani nto wo ba ne nko aso se eno ne betumi mema de oja wo msa we di ono wo ka se wo ma ne wi ya tie o ka se wo ma ne wi o ejimi mfa ne se in a way crash na ripu no sa ne e be ka no nanso so onyo fiti ya wo so no phone mu miemi anema ansa na okoda mpa ne so na me ka se ka wo first one ya ye since wo first round na anye ye e na o teku e na obetena ase ama awura ne di ka akoda ho no wo se bed so de okoho abeye yi do okwa na sesa ne na agu ne ko so peja wo na ne ko so sa ai akura me sese akwa ne ba wo nsem ka enu bia o ma ne na ne so sa edigu ono be ma ne ko ho me wa jo anko ne ko de batime na ne wo soro ne na ne wo soro sa ene ode ne nsa na hangu sei woye bia woye kire wo no wonu da bia ne wo tie akwa wa kire wo oye kire wo peja ne na ne se ne ho odin do peja ne na ne sa no
ɛna ɔde ne nsa baako na obiem ɔde ayɛ ne sɛ pan ɛyi ne kram sɛ ho te obiem ne te ɔho ɛte Macho maura go hɔ deɛ menhwɛ. ɛyɛm sɛ te ante anka ntimi nyɛ yi saa sɛ wɔno nso ɔse boy ne sɛ wɔyɛ bi akyɛ ɛne ɛsɛ na ne ho nsuo no dɔɔso paa o Nyanya asam kitwa. ei bokiti ma ɛne wanyɛ mo ɛne sɛdeɛ ɔyɛ bi akyɛ saa no yɛ ne taa nye mo ɛne wanyɛ mo na na wo nso yɛ bi akyɛ anaa Macho me ye bi akyɛ ne nkyɛ bi asade. ɛnkyɛ bi asadeɛ ɛbɛduru 4 months Macho ayi bedu. sɛne akyɛ 4 months yɛ akyɛ nti sɛ ɔno nso deɛ akyɛ ne wei deɛ akyɛ deɛ akora ne ayɛ ka mate meda ase enti adio bɛma woni ahoto obi wɔ hɔ a wɔn ɛka bi dade baa bi dii na wakɔ fa saa aka no kapo bɛhyɛ bi ti ebi ni o odia awurade fie heba center Dr. Mankwa nso nyankopɔn nkyira wo na wiai papa no ɔwaduro special adiwe abaya wonni adwene mu haw bia Macho da bi me ni adwene mu haw bia. enti sɛ woba awurade fie heba center papa no ɔwaduro wa wo tire mu haw no ɔde na duro bɛka wo sɛ woyɛ obi a ɛnam yadeɛ na atena wo so akyɛ a ɔbɛma waduro ama akɔ mo a modie yɛ mogya ɛtwerɛ yadeɛ typhoid ulcer stroke akyɛ mu ato fam anaa mu ntiri mu twetwe mo sɛ mo ayɛ mmerɛ wɔ mpam anaa mu nni awoɔ ɛho ani daasoɔ biara no a awurade fie herbal center ɛna tutu anamɔ na bra na wo ba ɔbɛboa wo Kumasi kuro no mbosie Red Park ɛhɔ a na papa ne wɔ ne namba yɛ 0241 09 3915 ɛna 0549 206633 ɛne grow fine herbal tonic no wonya bi na sɛ wono no mo a ɛbɛboa wo paa ɛduro na ɛduro sɛ ɛduro wei ɔba a wowɔ menstrual issue bia waduro ɛsɛ sɛ wonom ne grow fine afei woyɛ bɛrima na ɔbɛduru anadwo a wontumi nna nsa no na ayɛ otititi wobɛsɔre na wabrɛ waduro ne grow fine sɛ ɔno nom grow fine yɛsiesie o ɛma ayɛ fɛ natural cocoa ɛne ɛde ayɛ ɛbɔ ho ban tia yade dɔm ahodoɔ grow fine herbal tonic ɛduro ne yɛ baabi ɛtɔ mu bi ano kɔ a ne ointment ne nso ka ho wobɛnya bi atɔ baabi ɛyɛ wo yɛ bi a miɛmfa ntwiw na nipadua ne bɛyɛ kama wote sɛ yɛ kaa ne nam na ɛpae grow fine a ɛyɛ apie kohyia no na tobi na wotobi a ɛbɛboa wo ɛgya kwa me sɛnea ayɛ di a yɛntwɛn makra kyene mmra yɛ makra kyene mmra yɛma ne mmra kyena ho akyena wɔbɛba na because sɛ ne deɛ 20 million ne deɛ ɔso wɔnte so ɛsɛ kɔde bi ka ho na sɛ wɔkɔ kyɛke na sɛ ɔnyeme Pato me mo ani aka ho asɛm yɛbɛka ne nsɛm na wo nso wonya hwɛ nso sɛ bi a wonyem dada na wopɛ baabi di akɔsɛ Pato da bi asa ge bi agbo bi kɔwe no ɛna boy ne ka kyerɛ sɛ he numaduro wɔse me numaduro wɔse na wonyem a wɔse me nyem asɛ na ma wo wɔse ya ne wonyem dada wɔse wo boa me nyem dada ɛnya saa bi na wopɛ sɛ ɔde bɛyɛ okay ɛne akyina krache ne bɛbɛya nti akyina ɔba okay enti 3p garlic mixture ne nso de ya pibi enti na ne krache ma mo di no wo photo ni videos nyina ma mfa mu bia nto akyina nyambo a nso bɛba sɛne am kata gay animi mɛkata wo nso anim and the fair treatment me de bɛma me musa wo din so ano nso me de bɛma wo saa ne yɛbɛyɛ no good enti wonya 3p garlic mixture drum bi na so no no aduro ne yɛ aduro ne bɛboa wo pressure ɛnyina yi wo cholesterol wo so immune system function yie no aduro we natural garlic wom enti sa hotutuo bi kura ne wo so a ɛbɛyɛ firi hɔ fia ma ho atɔ 3p garlic mixture baabi etu no bi ano kɔ abudin no wobɛnya bi na wayusu frɛ yɛn wɔ 0248 92 8824 0248 92 8824 and 020 100 0021 every out of 4 yedimosi oru ani search na obeba ti wasemu yi yetu ahyechina yebesa hia ate yo out of 4 Gabriel Dr. Cash odeba na yeidie ene eyekumu Bidide Krobea na Yaw Asante jatanu nie jataba ta machi oba de achi ameni agya kwa me ote wonka ene
Die Rich any Quadumo, Onum the dear content time so, Macrao.